economics, computing, coloring, and writing for preschools. And Quadane da chinti baby manwe. Schools are who muti mock exam, terminal exam, midterm exam. Yes, that's a question of supply leakage be a ma. Okumasi puto jani weben station noa. And Candia Beba dance man first stop. Then the bookshop will be a moon and woman ya bob of swing nata and yena. Yahumani is 0243 299 938 and 0540 755 465. Elson for Ashim coatings in a free was what the paint papa pound at Yaba, what the free turkey and memo, what Yababi do obey mu. Paint papa panubia at the only painty field we are knife a fair fainty adency for young fabric attended now young question coatings, Elko fair dear. Paint you know a original, a bonus of 4 parts and so edna, a betcha ye at the amount, and the send the designs out running in a be oho, so the painty a dano emu and as a dano horn, a shun coatings, and the demo aquatrain, a o son X oho, and we if you are not the boroba afasonico after prestige geography to pearl, white in off white in your packages out ready by war, affinity so monso, save question who know for money aboard con kind. I think I junction I be who was coatings, one la petit chemist dear share, number is 020092 202 0200 922 Vitamrich and so a non dear papa ya edie wa no motum say yes me no mreke ankasa ene dodo no a woman obusuan chenom efrincha bedunu ni na kanafo ya kire guso a yinyina ye nom ye so mreke e wo papa ye wo eye chuko ho banana o so beri wo ho ya ni nyina no ye de wa ankasa wuhunu se onum na o da wato akoso adom ebepo ni padua no se wie se de si boyi na wunya vitamreke pa no na ekolem ede ma calcium kakra wom omega 369 e ma hoden soron konkora no nom na mo wo madwum mu bia tonton nom de bia te se more supermarket gawo wo mfikyire okura na obubura na wonsa atumi akabi enyuma dama na ebo sasene nan ensema hodo ne yakenkan de ma mo semufo fa John entwi bosia ko labo woni na pamfo yene ayeso mwadwie eye mienu medin mami ajowa nyanta tando menin Asunaba ohine kwabena boaten Afrika sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi Asem na nyaba ebusofo nye ne abo apakoyo asem no ankasa ne di ne ho aba na basa do a na eya semufo nso hwe na eye krochen na pens market ya betu ni akenkan dia ba ne kan na dia ba ye beka ya poti krom nkwanhia ya esi ye busuafo beto dwase nipa dodo no na awuo ya wo mo transie do na nipa nsia ne kachiri ya ye hwese adokotafo be jom so tenten na ye do mo nkwan hwese nyankropon de beche worum se ne sen fata na ne ye baka se bodem no de eye nsima agro ba penipa wo medical superintendent Edmund Edward Catholic Hospital no Dr. Christopher Anane eda odi atudwa ya wo se nipa ensia won mu pradi mu odin pa no ewo eye potri ekrum no se no okam yate se wo mu ayi abomodin bia se miensa de wo mu beyi wo mu ampa wo mu ayi wo mu na miensa ka chire de ye de wo bohwam ede biansanu bi akọ eye kofa no chaja sabia na fi dua kwanta St eye Jones ho no wo de won ekọ ho Dr. Anane echiremu se ne won ayobia won beyo ama se de beyo benya hoden ababio majom na nkroma so bia no won befa na emu edin won se ahyase no na nya asem keto akra na mu odin o ene dobkwa no so a won bo hwam kɔhwe ya tonkra se nipa prepra na kwahyiesie no won kɔ na kyese timkan na edoma age gon kra nti won eyo ne yesi won edom ko St. John's no adua kwanta no de wom nan ne tofre ho ene binim sane ade nti wom behwe se orthopedic efo betimi agina worom so na yahwa mom nkwa atumi agina mu die so ne yenti se the doctor ana na odi ntwom ma Otec FM the 1 p.m. Your Juma na rush ins for accident cases. So you bisa you know it's for true home. The do community ambulance na a day case a free drop we say call car and car so already from Kumasi a car drop and head on collision our patrol and result in that casualties you know it's a multi and apparently nipa ba on the spot in there na 5 na omo I expired that the actually you know mienu enso ebe kan ho tina ma total number of cases na expire na 7 then and what you know so 6 ewo ho na almost aka 3 die mo ko fi and run no ho eye na 3 aka so ye boy chiri call
big cock of an option, we call St. John of God, John Quanta, Tinadia, well, among my friend police for the Omo vehicle by have a 4 money now a coy. See, me past 7 a day, because of money now police and some I'll be form a coy. As for Penny attending kind medical superintendent Edima a year St. Edward Catholic Hospital. Eda chichi mu Dr. Christopher Nane. Na ne krakra mu so pani ba ko a woron so ene e bon komo opoti krum e opani kwakwadu woron so chie mu kwan ambulance ebo hwam dibirika tente so yese wo san ka kese bi ho ane prekope for transit na dum sei chan e no kofo yini e de bai. Ambulance o se na ben ba nwen sa dide mu ya na se ambulance ya na den se wo yo overtake asa me na ka no so wo do trailer nzum jinzu na je se wo tu na je se wo na me wo se wo di bomu wo ya se gban na ka mu ni party e nka se ka ma ba ko we ni hospital ka be free drop e be san ko confirm chi e na we so train for don't so do free mass be san ko drop see am sanity for do fan se ni pa be 13 or so 13 or so okay ni dey me e se Krobea na aka ni da du me no ne dey mo nyina bikan mo nyama dey intimi huna no endorse Yama praise for about no pastor and Yamana for the touch on the police station. The more so for papa yete nkan poti krum no tie ne din no opani kwaku adu yanto so na ye mepiemu ewo adum eye biaye bia wo kopiemu ewo hɔ ne adwade ekoso pa na baby ansamso Fort Bridge no ewo no na aba beto dwase adwadefo ewo hɔ wo mu nya brakura no am de atena hɔ so wo mu tom to so aduomu dwa sɛde na nko wo pɛ no ne nyina da ene sɛ ne nkrofo bia ba bagye biaye na bɔso a ene enuboni enu a ena wo mo betwea enti we du amo kyerɛ sɛ ama wo mo dwadi o mo di ɛwɔ biaye hɔ no ayɛ den papa sanse biaye nke wo sɛ wo mo tena no ene nubɔnefoɔ na agye hɔ abɔso ene edwadifoɔ nya wo mo dabre mpo no maka so wo mo de yɛ adwuma wo ma gyina mu atonkra ama Ghana mpanyufoɔ wo mo mantam ha nyina da ene sɛ de ekoso ɛwɔ biaye hɔ no emu adwadie enti animanim ya wo mo entu ho na mon sɛ ne be ya wo mo nso ebetumi edi won mudwa we pa we mo bubu wo mo de station we pa wo mo nom ne ho data anopa awia enunwe inside ho no bubu ye na mo de station na ombo ye station ombe gina chi wonum we pa nya asem ketwa kan ye na ye num bi ye kwa na nya effect kase e wo ho because ode ono ma de na fama na ye ba na wa wote nche wo na wo twe ene koti ante pa mo choma daroma munya bi mfa ho ma ye wo kan esi o ma be yo bi nte obi ntimi nka nti mo na mbetimi aka munya bi mfa ho ma ye esere mu also ombe station ntama we ne de omo na hapa de bi omo tumi no be empress asempre na okay ka no omo no abeya kasa nti wi ne de omo koso wa ano nti chairman no obeti station opa woni ne nkra no enkasa mfa ho oyesa obi ko beto ade wo nya hwene wa ane ya yete ya no ye nya hwene wa ko be kasi bi kwa ye kwa ne ye num se wi ne wa ba na nso station enkwa na o ma fa wo mo na o mo wo chi won o mo na edi se adwuma no wa nti wada wo ma chairman woni ne nkra ne kasa se be ye be masumbi e be ba ni obi aso wa to wo mo ama ye nye nyan ko pepe ne ko fa problem bia e family wo bia se boys no mo no mo ho nti se police for no pet time on betuma chi o mo no mi o eso every day enumere bo be 3:30 to 4 no a on be che onom o kan o mo nti ase o ka se ye binim de onom be wo ka se ha na enum wi no a o mo fi nti ne police for no aba no mo be hunu se o mo onom ne mo cha o mo start 4 number 4 ewia 4 o mo ba be no anche bia ba 4 o'clock on ba be no do mo pa o mo ejeja ai Fort Bridge ne soro ha o be hu o mo ne ebi so atiasim ebi tisimu a so ha enti adwadefo bia wo mo eton ade ewo adwum
and you do a doom one more baby footbridge and one and one more a day one musum at 2 ya dia brante bia ko gina aseniye ewo wa high court ho na abrante yesu adi awu mantama wuro mienu apa west na fe savana mantama wuro dum na sese wakodi awu na sabre ameka sede politifo a wo mo wakachi ho edno akwa kogina court dindindin na abrante ndi Sharif Abdullahi ya toto no friend Christos sana ye frɛ no wo mo de atodwa wo kyerɛ sɛ Isa ya wonye mfinsha na dunu mienu na wadi no dem wan men nam so krama watoa ensie do se no ase na bra botwitwa no tintintintintintin ede nam so wawiu na won hye se ene wade nipa be dunsia admokum wonum eda fe bole ede ne nkwado honso nipa dum ena banda nkwantane bamboy honso nipa baako no kum wodum ya wa na adwen se wokum nipa kwa wobra hwe ntachiri bonkum kwaje hwe saa firi hanu akọ kukum saa ena woyua hadwen na posifo che se to babosome ne da ye toso nsia afempinu na donu no mekira afia ye twabu no ena wo mu kwankan ye kyese hwehwe ya se bongukraman wurowura mu a busuafo na wo mkɔkye ne se pua yere no se witua pampe ni bia eno omde no ekogina koto tisabra ya meka se de mpanifo aye nhyehyɛ se ne senfata ne district magistrate court no wo mu yo no ho ensenkan ye ba ko mienu miensa de no nsɛm gunkrata so kopia mu ekowie ewo high court ho na council Abdullahi eda ode tudwa ya bo kyese wogina mu edima no sere senka court no ja wo mu hwɛ ne nyi bibi fa so wo court mu akora na no so na no disem bi kyerɛ sɛ ampa yemfa ko do ade abɔ no emfa emo no nyade a wodi be mu kyerɛ sɛ yade a wodi fo chinchirenchi pa enti dwomtrani justice so sɛ wusu antwi na wo so wonko adabampru no achi wonko da apem no nko ye dwumaden din mu odin ye be yire wo se ka yire bo wo firi mu fia hu godo no wachia no afu wo panya na asaje so agene baaki enti ensawom no wo ye nhyehyeye yodium ede no akoro no akokotemu na posifo echese wo bekuro mu die so na fa mamra no so a wo mamu no wo bibiara wo ye temamuni watumi ede ani die se fata mamra no na wodi so atumi abo nti hwe Facebook no a abrante nanim na woda so no ne moma woda so din eden krata so a ai otime ku nipa di awu ya etesa anti sese no wona gina ho no a nanim ase ayi ya kan ye de gare ye de anwagu ne gare mama no yenkwa ya na ya to so dia video bi eji ne homina ewo abefo ententan no eso ya ekire se wukopie mu ewo hwe bi a mobile money agent bi 400 Ghana cedis ya twen ede free ne wallet show na asemi eba ye no na nkrofo bebre na hwese de commentary ne kono a wamo kire se ase ayi police personnel bi wamo ho ebombom sa asemi emu eba social media no eso ape na Christian Tete Yohonu ya we post sahini odin krata aba wo kire se immediately wahye se empanyfo enye hwehwemu enti police professional standard bureau PPSB wodi ahya won monsa sa wamo enye hwehwemu aso ensam na eba ye video a circulate no sa NTS sika 400 Ghana cedi bi kura 400,000 Ghana cedi ya twen e de free vendor no ne merchant line so na no kure sadia na video no kire se aseposifo bi humbo mu ya 400,000 won makokotwe no sa da na asam no etie anase no kure nim ni nyina no wode nkrata abasa wadane asam no de amampemfo se video na ba beka won nsade wo mu no mu asukọ na no kure biada sa video ni mu a aba social ene ni media no ehwo no wo mo emfa emu anu yire emra metunenim so for yento so na yenko adan east mansimu ede yekro no kasa ede yekon kase ha de din ye kase bia ye ho afrobuso ma ba beto dwamu ede se abranti bi onye mfinhia adwunu ho ekro no a watoa ensie do wobra wokro yese wokwa kosansu na ensu ya wakwa no wakwa ensu dumu ya kwa ya afrobuso mpa na wonu kire se ya concrete bo ho ede instrument no bi papers no bi akata so ne ade edu ko no wanhwe yi a ensu no so yemu aso enu na nam so ma branch no ni nan esisu a na katwo
ɛka no wura mu aprekope nam so ama watoa ensie do a ɛyɛ avrofo sempa da ye ne dansini no kasa no ɛna wɔde atu dwa sɛ ai ne kɔ so ɛdo no na wɔn ayɛ bibia wɔn ankata nsuo no so nti ayɛ huhu ya wɔn atwe krakra kyerɛ aka champion-fo sɛ nsuo yi sɛ ne mayɛ no ehu beku ni po ne sɛ ade akyen ya akuma branti yi ya tisi nam so ma wakotoa ensie do no yɛsɛ nko kwa ko bubi ya wode kwa ko dwade ti dwade nsuo a wakɔ sakeke ɛne sɛ benia akwa wie etu ɔmo bɔ mpanimfo anase fie wɔ hɔ no wɔn a ɛyɛ efie ni ɔmo dia no yɛde so bɔbɔ no sɛ mo awe adeɛ na mo mua so mo mua nipa nso ɛde aka ho enti ɛba saa pɛ prekopɛ no a n'agya wɔn frɛ dwumakuo no wɔn ba yɛbɛyi no ɛma sɛ ne sɛ no wɔn awe ɔyɛ enti sabra yɛ a yɛka sɛ deɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔn de no akɔ ayasabea na deɛ sɛ bia no wɔn bɛhwɛ ɛde ɛdeɛ akyire sɛ nhwɛmu a na sɛ ɛbɛpapa mu no yɛhu de tua mu ya ekun no ankasa sɛ bi wɔ kora no tumi ba na obi yɛku obi na ɛde no bɛtum bi won so abehu sa obesen so ndi bia epa no ma ne hwi mu na owura biniza tete eye kpodo ya assembly member ya work as electoral area o de tudwa ya wo chesa ya ro sempa wo ban potem wo no a obia hubua abɔ no nyenya abɔ wo mo ama obia ni mu asesanti ahweye na de tudwa se ewo mu na ye ko ewutu osimpo aba beto dwa se aposifu a wo mo ewo Central East Regional Police Command wonom akwa kyere enipa mienu bia afufuro bi eka ho wo mo de o madwane aye hwehwe wonom ye kyere se wo mo ekɔ osimpo ahemfie en wo mo ekotu pono ekɔ fantade ne niema bia na enimu kwan se eba no saa ye kyere se wo mo ebowura mu hohode ene ye wo hene ne ntoma ne ntade ene niema bia eye ahenie ne ho niema wo mo de ni nyina da adwane ye kyere se saa nkrofo yi nkofo bebrenu asusu se wo mo ye nkrofo bia wo mo ye langard adwuma yi bio no obi nim de ba ya wo mo bowura hemfie ho ya wo mo ekofa saa niema nyina da wo mo kyere se wo bro mo kwakodi saa nyamrasem no CCTV cameras ahodo wo nyina da wo mo skata bibia nsan wo mo keke niema ba omuo ya wo mo gya ho ekɔ na so aposifo wo Central East Regional Command no akeka wonom ho masabre enipa bi adwane de na so mienu ya che wonom a wo mo bo aposifo wo mfimfiri montamu ma nientia wo manya ba bia akɔkeka niema mmom sa ahemfie kwasese niema keke niema bomu no aposifo kyerɛ sɛ wo mani de akye ya che wonom de emu hwehwemu ahodo bia da ɛsɛ na ɛfata wo asɛmi hu no wo mo ɛbɛhwɛ na wo mo medwane wo asɛmi hu so no wonom atumi ahwehwɛ wonom na embra no atumi atwe wonom aso Elfenfo kase bodo asi Adamo Tenten koso aboboa no sada mpedifo maka de ato newsroom aboafo nyina no efiri of French boats akoso bisi papilo wo nyina da wo mo ase mo ene nam so akase bo yekenkan ye de ma wo sano de la jata ban so tren fide no akiri na odoso na furuma ade ma ye kwadwo bebre kwadwo mo enso Facebook ho wo hwie egum se tom e ma hu yanim e wo so na ehwe so asomfo ni bi no baba ko be ma ba ko akoko mienu Asunaba Ohine Kwabena Boatin, ewe bene nuaba. Mami Ajoa Nyanta Tando na Kwabena yeko. Birthday wish back for Happy birthday we echo edia mamia me mame. Mame nurse equia Hilda. Mama Hilda Eradi Insha, me former school mother way back primary basic school. Oh, Black Beauty. Black Beauty. No, Black is beautiful. Oh, yeah. Into Hilda, happy birthday to you, Mammy Radin Yokase. The Oba home pay be a Nakwa would day, dear. Yes, sir, Radissa, when you're double, and far amount. Happy special birthday to you. It didn't hear that, did it? You are say, Reda. And for your trust, we're not fay, Yanko way. Happy birthday, ye and Coma Augustine a clue. Dodo no friend no tender uchi shen tasi efri techuman ekufuman anaso fuman egotechuman sad mo yodo nyankrompon entre on kwaba menua na fe ifra domu kwa domu wate ne oye bia nya kese na nyankrompon han intimi ntoso na ifra domu kwa domu bebre na fe bio we so happy birthday to Nana Abena Sapon Ashtown edo Abena Sapon Nana Jankrupo nsha wate na woma ne wo hwe kwan bia mrem emfama na dom nya kese wo so eni bone emfiru so nkokra pahwe tutwene ba bi ema wodi nkunim adoniti amen adwa wanka amen amakamade ene na waka ene na yenko atwaso
Apomode mapade eno hepa plus mixture. Apomode mapade eno hepa plus mixture. Unia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. Ya no be no. Says a malaria morning yina. I'm yina negative. Adia ho. One my hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia. I was a immune system. I strong debia. Anti Pavi. A support to immune system no. Na plus mox no so to malaria no go. Malaria symptoms. At say etipaye. Afia one more tour and one numsa. Achakura 4 days. Na Pavi and the plus mox mixer. One no to malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawan in Fiodum Yunka. Our pharmacist and her bash. FD, I did. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my, go to be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Now, can you walk ready? A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina. A free basic 1, equally basic 6. English, a free basic 1, equally junior high school. Near Banner combined store, or Nina B. English nom, and maths nom, me say. Books to be anywhere. Perfect series, any B. Na GS, any Naka, and so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me. I could chew a cotton. How many students? Now, and look at dear. What tape one say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at 2 phone call put to a station and crying down so mine. First stop, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno hepa plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hodia ba. Busumi pini mentia se medo. Tie Hepa plus mixer. Enye adwuma ebe ye woni peduan mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. Eh, she, wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband. And ye wo so wo ye Hepa plus wife. Na abua no. Hepa plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fiedum ye nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Medofopa. Mepaocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Otec 1029 Na pepa na ope brese. Ena de menyario na so me ko hospital me ko ye checkup me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical checkup. Ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a ye hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Be more energy drink. It give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, it give it go and vitality. They were the thing they do me,
energy drink. It they give you them. Energy drink. It they give you them. This advert is FDA approved. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu muguhura, aye me na sienkam. Ise nyuman obia ni nyuma, nyuma doso. Nanso, di odi amanipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otec, nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo, enkoso. Enkankan kwa mantie no wo ye modwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden wo mo dia. Ene se ame no kasa no pɛi. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwibio. Pataya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi. Bebi nso wo mo so. Na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma. Na papa wo yɛ ne kyɛnse. We kan sɛ ayi ni na ase nkam. Bo wo mu nyinaa ho ban epibia yɛ tia. Ehumɔborofo enyanka papa wa yibi Otec mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mo gu enima se nya sa no mo tie o mo ka se aduma no mo ye no emra wo mo gu enima se ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo efi sa abre do hwiri kopum bra odo obia bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wan ho ɔden no tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa ogupi woni munyamo adum ni amen amen. Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishiraw na mintu wonkwam ene dwumadi a wudi sɛ de wosi ya ma santemai Ghana man. Krobea nya mishiraw na memma wo nyini nkyɛ Nyankopɔn mo nyini nkyɛ nya memma wasefo nyinaa nyini nkyɛ. Krobea mera ho na nyame yi wo maaye sɛ bepoye hwe program yi a mo ye na wie efa abrantie die hwe papa no namba bi a watima yi sa 30 million dia ma no bi bu sɛ hwan na betima ayesa hwan na betima ayi bibi etise ni nyina Krobea wai wo papa wo ye ahomobro ni nema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi betise kan de hwan ni amene ukase ni nibiu wira ho masu awie matini so awie na mene wo kasa yi nti de me ka kyɛn sɛ nyame hyiraw nyame ntu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da wo bɛkasa wabrɛ no wa hwɛ asada no na wawie bɛpa nse faso bi ama nti mesiraw enkasa ma breda kɔso ye nyame be hyiraw mitie obi biara wo studium ho nyame hyiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mene sala papa me kasa fira nyaso bye bye. Na eyi oma ya unya wo no ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya ashawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso oh say like me say me to na say am pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ho ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu se we mo ya ashawo fo oh mu jeja mo ana be flow o ja o bit me ka short once of ya ka short enti wo kwa na wo de he na me call dem me won debate me price no meet me enti wo price no na utimi ko say e bia 40 cedis and say bia 50 cedis bi
40 cedis na watua ana satan kura na satan kura 20 cedis kura utimi tua sisi na ase ne bo soro ese di asha wo de bo kosoro omo nso atutum sisi o matutum first nda ye say first ukita 26 kura na utimi nya bia na 30 cedis ba sisi de nyina ne bo akosoro sisi e kire wunya say 50 cedis bi at least kura 50 cedis bia this bia onya local one bi dia in local o say o ma bi wo like no menka say no ni levels ni share ni suru bia ana no hu se bia no bia o share o fan bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no esi e wa shawo local wo ho ena dia hin na enye local no dia enye local ni hu o ma hu ni form na wa tu se we uniska unti wa ka so ntimi nko unti take wa tu se yes o kwanya de o ma chance kwa ana o short dress mi kwa na otimika se onya ni type eso omo nye local ne de omo no gina so omo de omo yim omo no so je say ni first me the local one na me ko but omo hu omo otimi se form we de car escafo la ni bi ni de me na wadi intimity ame nko na o ko ho a eya enka unya omo nye local ne bi anka ope o me na me ko na ni de be bo mi ase me kwa sele mi hu beto mi kwa na me pe nu oba be da mi hu beto mi enu kwa ni ade na manage o ni oba da ade na unya free ni oba da dia ase like mi mu se mi hu to mi ase mi se adwendwen no esote ana me ga se ntam bi adwendwen doso enso ka ho ndi so ni oba da dia na mi ase mi hu to mi mi na sa da wie na mi sa tra se jimsen na ma de makwa na nso ya chance me sako enti wo de da bia mi say da e de bia this minister akosi alare e de asem ene de waba na Krobea na bedwafo eni na tiefo nyina enim okay mi sam na tete ene ne tentene say me na oba bi ana share ene yinsan bae oba no tu aba me dem ama na me hwe ama no woi me to abadin no wie no na se gana mrem no kura nye 2 years yeso ko school ko ya mami ya makula no ko school gane ba ya o se kura ni nyema ba atimma ye ko obusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mu busa ne se wo se kura ni nyewa ne ba ne ye de na wo no ne papa wai o se onim ne papa no o son daya na o nyema ya o ye dai o son daya na o nyema ya ona na ne papa akura ni Yesu Kristo seken ya na sana ne papa mabusa no oni asama obaka ana ne papa mabusa ne say onka on person papa binka no mumu ano wanti manka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chama o ni masamaka de beda onim atichire mati hu ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se no ne sister panyini ba ha honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nso to o de kula na breme se kula so o ba no papa ho am so what o do fam ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ni mame ho me ko duru ayi kula na so honum ma me ni se ayi mbana wo me se 19 was 19 was 19 night wear and obo toma owo papa no e de mapra oye dey owo papa no de ma epra o she dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no ko ano no opra na mch hey amina on shadros dabi hey amina te ko de ma no wo hwemusum amama ndaja ma ko da obonten some o ka tell me so o pacho o chantropa di pamata di asami no se sa tichire na meti se so ono papa na twampna de no opra ne dem no a she 19 no obotoma no an she dross o te so one hwan one na twampna mate ba ono de an ha me ba no na me pacho me je me ba no ntwa wo me pra masam ni na ni Asem Beba Dabi ne ba yiro akosi alare e di asem ene do aba na Krobea na be eni ni Asem Beba Dabi asem ya wo ke makuma urade be ma ne me no wo no
Dem mani ni ko. Oba. Ni mo ba no be kwa komma no. Ni ana ya tenase na ya hu kwampa pa ya di asem no ya di ebofa so. Owura yi wa ba mo ho wo wanchida. Wa ba ha de. Me dia ni asimanim dia. Ni Kristo ni ko Roman. Ni asimanim na ka. Nti me sure ni abotare se me nko ni mo fi ha. Afese mi ka se dia ni ya. E ba se wuti ni. Ape sana pa ni mi ka se nka se. Afese kula si ja so kula no. Ni fi me si ho mi nidi. Oh. Mensu. Ade, wanya mi pro, wanya mi pra, jabe Mensu. Atama ni mensu ale mensu ate na atana mutenenka mensu bana ko kambeka mensu ale asaska na waje no de bre wa ampa dabi mensu jasu okay.
se no ebebo wo nkaye na wo nso atumi anya akwanya ma ye nyina ya ka bo mu ahia na yesua de asan akere ye ho nso ade ena wie ye nuanom am Be Love Radio so Spain Yankopon Shuamo say we mo monitor show no live enso wo ho afa United Kingdom fo am nso mo monitor ye wo GN Radio Patmac Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ne Sahara Radio ne so no ena wie mo nso ye chiachia mo ena Kings Radio Nini TV ewo France mainumu Dachi Hima Radio wa Denmark Rakus FM nso wa Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchi mainimu ena wie wonu nyina agba de mu abie mu a Asem Beba Dabi dwumadie no Asem Beba Dabi etwagu ewo wonu mu mfidie ne so ewie midi de Krobea Nana Yaw Asante ena wie oje amanie awiei apesemakana nenie awiei Krobea jata meni wahia ewo afidie so na yesom ene ye besom oba de ya chia me awiei akwaba ye ja akra mpom to say Yankopon adom ho ye pa na nso so adom krona menso be ho oden enenso eye da foforo awiei asehia bi ewu aye ma besom dwumadie se ne da ne da ye ka kire tiefo no ye se ye disua de ya sa de a kire ye ho so ade very good enti awiei eye saa de ye be ye eja kwa me wo na me wo pa ochina ye 6 match na no ye ko bonsra na me hwe ntentan ne so na mahunu akomfo e won titiem na omo practice for 6 match and I'm seeing ni afiwe ye be ye any omo kwa when you leader asa omo so etise school sa okontete ya etise school enti omo ice right na mba ni nyina omo ni weduru ha ni ompa na omo nyina omo go school da Dabi so we say gentia ne say school we ye ne dey different na school we dey different we no eduru ha betumi aye ntese de sumanya ba no betumi aye na akra enka ne no a teacher for ayifo me ma me mo ano mo ye ayifo no akuafo no wo so ne kente ne wo hye ne warranty no de anya no so wa hye comfortable no ma ga no eduru right no betumi de bia okuta ne bodua okuta na yi na ade my honey come on ombeye eti afi kwada dempa as right ne be ye beba so na Otec for one leader obo se no say o ye practice ofie so mama ya anya awo si say mama ya anya mama ya anya say and na wo si ko ye rehearsals ofie ne na mu bebu ye be hate TV so okay enti arofo mabegafo ena wate wonka no ena wie ogoromensa mehu se waba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante ye mu ahebru enenso eye yawada ene ye wawoda ma yensre odomankoma ne nsem nhira odomankoma ne nsem ahobambo ne nyinkyere ene ne nkwa husan sa akra ya Krobea Asante enkan ena wie ohene wa beauty ene was good afternoon my dear Ken ene ohene wa ni o na me nso me hwe dwumadie no live ewa abru aso Yankopon tonko so anya okese wate na ontutu wanamo enso mfansi no grief for anybody and was say wise Krobea we mechiachi awo Belgium and we Belgium for yenso ye monitor show no Yankopon show Sabato and was ya Krobea and we me so metie wo Asafu Labor Amas God's Way Phones and Computer Shop na Krobea we yenso ya bade mu hapa Yankopon show wate onu abedwafo wanyam kese akra na ontutu mu anamo enso mfansi ene Perry J's Fashion CEO na ankasa Perry ene wose akra Krobea ene Stanley CEO ma Perry J's Fashion mensu kunzu do mi abrafo no me de wonu aba beduro na ya Krobea Asante Yankopon hyiamo na onyam kese ene wie ya pon ene wose akra Krobea maha ene wie yenso ye wa ahoma ne so yenso ye monitor show no ye hwemo pa enya asam ketwa Yankopon enya mo kese wate ene kebi cab ene wose Krobea ayiko onso ayiko ni bi nkan wate ye kan Yankopon ya adom o chena ena Ghana yedi ya finshi ana
yenya ye fa hudie se ne yete no afi we nso ya nhyeda mo anebu anya ne tetrete se de ye no Independence Square ne ade no mpanyimfo ne de nhyehyɛ foforo de atum na amankwa ba Steve o se akra ya Krobea Asante onu abedwafo nyina ye mamo ha Nyankopɔn enyam kese Diko Cakes o se akra Krobea United Kingdom mu na menso me wo ene yenso ye monitor show no live enso wa ha Helena Abanga o se akra ma ha eguru ene awie yenso ya ba ahoma ne so ye hwew ene ye sign so etio Raz Omar o se good afternoon father ene awie bonsu nkwanta sahwido yenso ya ba be piem sahwibonsu nkwantafo yenso ya ba ahoma ne so yeda mo ase eburu Raz Omar agudie obapa Edna o se akra Krobea awie wada me eburu ye mo ha na me frɛ wo as I promised enra me pon ye na maso aye hyepa ntifacha me wate ni nyina ka ho bi Margarito GH o se yes energy vibe ne wo soro akra Krobea enebeye oja Nyankopɔn emoa ye ono ne ye bambofo Estivo o se na ya Krobea Asante ene UAE fo yenso ya wa ahoma ne so a yenso ye hwew Cruise One Media o se we die na Krobea anya ye betumi ama konfo baafo agyawu asio paamu no aba be ye leader ewom za na se we die nkankwada e won tete no na e maache teacher fo na ankasa se duru ha ye maache bi ana ya kwa memebo ya teacher ni ba kudi o mani ba kudi o mani ba kudi o machi da bi ye tete nkwala no o na wo hwe o dabi ya na hweti enu teacher ni wo ma teacher ni wo se tobo sukuu ben na teacher ni adi animu akọ match pass ya wo ma di nkunim da ebi nsi ade no teacher for no who strategy no me ma kira de da enti se me kase ya ye ne ya kira de da no me nkasa you teach before no you say teacher ye ne ya kira de da no ma ye nkasa class captain won kira de da o ye class captain tie me eya kwa me sa de we maka me say school ben na teacher ni edi animu aye right ya say school no atumi di first da ebi nsi na mom se yetete nkwada no ni ama nkwada na be kire de wonum nso wo se wate ase de wonum nso suaye e ba sa ye the first na ma wo ma ententem ne de ama wo wate ase Dabi mimi ye teacher wo ye teacher Dabi mi ano kwano tum abrabo atema ma shatana Osana na ya Krobea Asante na de bomi nsumidin mabo ni bi maame enemi so hwe nana mati utama na me wo SHSU saa besi sabre saa ho ye de Nyankopon ase abna ye da ase wate sa wonso atie ye from SS abedru sabre kensia eno ose akra Krobea Canada for yenso ye wa ahoma ne so Mary eno ose good afternoon my godfather awiei ye wa ahoma ne so yenso ye show abnabo atima Nyankopon sha wate Godfred hwe yen wo abontem Lake Road eno ose more fire kwadwo Monday wa Asante be kwai koni yaw eno ose akra ya Krobea Asante ye dododo Victor Dro Kumasi asafo wo tonsuo wa asafo ho eno ose akra Krobea Nyankopon sha Maria akosia wose hi nana ya Krobea Asante yenso ye wa ha ye da se ebru na ageman eno ose akra ma ha awia yanso ya ba ahoma ne so yate ebru and no grief for anybody and was ya Krobea please kindly be my mentor why mate ebru Yankopon ni nyina ya mentor enti onfa ye nam na ongusu amfa ye nsonko ate Yankopon kan kwayobo ahe and was na nei me dododo ena me wo Cote d'Ivoire ena awia yi me nso me hwe dwumadie no mate ogoromensa sina na Krobea china manso asio nyunu ha momo vendors yenso ye beka akoma achibi na monso eni edu as right na mo be ye de ye ja kwa me so as right no mo twum phone no mo ye de no mo type numbers no na ho tap na ko bia mo ni kogu obi phone so ye miesen ani ye miesen eni achina so be ye do na wo be kwa wo as right we say na me say ka sha me ye leader what me ye you obo wo be kwa wo as right we akura china me kwa himai obekwa himai okay ani ame nso mekọ twa piase so bi kan kro mo so obekwa da mi ka hono mbekọ mi
ka wonim beko entu na honka me nu benya beef chekla me ni beef ho me ni beef ntimi nya nka kra okay watie bro adofo say ya na ye no na wa unsu wuti akina obekwa akodi as right wa hefa me ankasa me nyonko Gordon Chiwejan wo say akra Krobea ohonte say my good friend yankopon yadom miura yankopon yadom me ho ye pa Kofi Kwawo wo say akra me de mekoja kobu Amansia Central hinkru ho de mekwa akodi me as right mate yankopon Israel nyina na wiye nso ye ba besom na eno oba de achi ame ye de asem bi beto ye tiefo anim sense mankom akote asikrachi bi so emo akotam aba e de akwa obi trim se ono na aku na oda hono yamani be sama ya woni gugu enra ebo beye no nan brenim ho no eno ono frɛ se na Krobea misi ye o se yama ye beri o na nze na yama beri no krachi na ono ankasa na ekodi duma no we momam ne nkasa ena om de phone ne manam se owura o ho te sen ena o se me ho ye ena me se de na wawu a yadeda no a wodam pam no unim no etiefo asem ni nyina ne se obi na awu nipa na wawu no ni nua bema na dwuma yefo ne firi nkran ena o ma ba beja no omo ba beja no enkranfo na ye adwuma yefo no ba ye no emu kro ena bibia be hyedi mu na wotiem kwe ena om se ye nsamankom afedi nsamankom ne kasa wakwa akoso ono na wawu ninua baba akumu se eyo ono na aku no wapagya de akire dom no se ninua no na aku ni kuyaya amana fi atiasefo asase so ya yenhwe nsamankom de nsamankom fa afikire ho a wakwa akotam tabo wode ba ninua ba ni trim pau nsamankom ne de abahwi ni trim ama ni mogye sone ma ya hwere ni tri ho no de na kwa yaresabia eno omo ma prosisem ba mu a ye che krache ne kire ne se emramu no nsamankom nyadwuma enti se ne wode ade abo obi trim ne nko ade it is very offense to the law enti emra no ni ubedi enti ye de krache ne sie kakra nra no enwumre no ena yenya ne ntie se owura no onomo amani bere na wono ma ni bere no na che so omo wa around enti wo mo fra ye na me kasa ne ma me ne krache ne nkasa na me busa ne se owura wo de wawu no unim no ena o se na nampa che o da bi menim no okay unim no na hwanti da ba yie ena o se ye o mo nyonku ni ntia o ma wono mo aso te se o mo nua ni nua na afrim enti wo mo mra no mesu na bia se de ne de hia afrim o ne e ba besu na bia ye bejam no na ye pepa na niwa mu nisuo enti wono no wa hu de ayoe otini ba bia di na ni ba ne ho so no na ya yeyere no ye de wo kwa hia ye se ye de mi ko police station eno o se ade ma ye den ansa na omo ba be briefi no sansem we ni nyina e de akere no enti wono no onim ho hwe ye se ye ya mekai dwato akofom ema se nua ba no enso kire se otwetwetwetwetwe a enkosi aga na de nipa dom na nso busa ene se aso sansa mankomo ebepegya asaba ye yinsa kopen tabo de behwi ni trim ma ni trim pai no anyanyam bia oni ku ni nua ba ma na ayakosi no na na eno nso ya sebisa sa asem wei adofo ni adehye ye be delve into it na yehunu sene asem no etie ye bewura mu yie na yehunu sene asem no etie na ene asem bi nso abayanim ewa afidie yi so ya abaya bi a wo firi asante bekwae empotam hobojare ene baaye na wode elder CAC elder bi efiri bojare ene wode ne baa ha ya nasem nyina tietia kyerese papa no oyekumasini wonim kuayo hohwe ene CAC elder aba kurase wo hwese ne awura ne ye nadwuma ewa afuo mu no a aso nani mode epasem akwa akoto nanim maame ya na ekasa yi o eda kwa me antwide pasem koto nanim no
de akokɔ ye ne so ono nso te ase wo ma busua ne ono na busua na beef wo mo ntem nanso ye ya ma eda gina so kyerɛ sɛ obekwa akohu abusua ni mu no one aba ya anatena ampani ampa ni nuane ampa one ge ya kotena ma o ma wo ba akokora one ne tena ye adwuma wa ye de aboa no de ekɔwie ya ne sɛ papa yi ya to dan a yesi aduru lentre ya to asase ye bedo ye me ye wei afa de ede ka ne sɛ ontumi ne ga ne nware bio ɛna ga ne so okay ɛne yete saa de a papa wa yusu me pa o wa yusu me entie ne bra me no be bra ye no ma me nso me ni so ade bi ɛda nso bai be kyerɛ sɛ Dabi ejapade na waka no me toni wokuma se kura ansa na me kɔ bojare ho wo dance ni ne hwan wose o me dance ni ye friend Richard wona di mani miedi nka akotua first one ge ne nso se Dabi na me nso me dance ni ne Richard na kyerɛ sɛ asɛm ne ba ye no ɔno nso na di mani mi kuru anim sa abrɛ ɛde kɔɔye ma ye kodi ade na no kura akotua aka enti na se de Richard ba ahoma ne so ɛda kyerɛ sɛ wɔno ɛnioma nan no ogina so a wɔde gina egya aga no baako ɛne sɛ ebewi ase no ga ne ba na fuom a ɔno ɔbɛ fanuane banche no abubuja no atwa bɔɔde no ɔsan akɔfie mienu ɔmanisika a wɔno aduane ma ne ni miensa ga ne tɔn kradokono no ɔno ɛda kɔtɔ ga ne kradokono a wɔgini sika ɛnan ɛne sɛ wɔmmoa ne obibia yim enti na ma ne gya aga no okay yɛnkɔ frɛ Richard ba ahoma ne so no na gye sɛ akɔyɛ sɛ asɛm na abaya ne ka ne mum no ɛna Richard na be confirm enti ama afidie so yɛka kyerɛ ɛda sɛ ɛda watwa ntrɔ ɛma me yi ma badwafoɔ sɛ te saa sɛbe sɛ aboa kraman odi wachimpo ɛne wo kɔ wiram na wo de kraman kokoye cheno a sɛbe wono nso wose nampa ne bio enya adwemoni ne woni patri mu a hwe bra kraman ko bre wo wiram yi wo de kraman di wachi wokoye cheno we che wo kike kanoma nsensem mo amakɔ cheno dai wo ho wura mu anu otumi kɔ kya krantie ba no ba beduru fi a enka sɛ na sɛ kraman ya na obi na to ne kraman di wose mabragu ada wono de wo mrengu wo we na mpa no ayi nompe no e de agu nkase ho ana Dabi makraman nso mfili bi kyerɛ sɛ wo kye no wa nwenam no so de baaye de a ene makraman nso onwi bi enti abedwafo ntena so e wo de ntiem no mo mesi bibi nkyerɛ me ne matiefo oba mo kɔtena so akra me da se ye na nyame ase na ye nkyia wona wo hwe ye ne wona wo tie nyina akra mpa ye kɔtena ase na nyamre de da gina so nse on de onya ye awura no ne gya awura ne na gya no enti sɛ ne ya na mema bebre wo mu tirim sɛ oba gya ya wade a woni ni hwe ye no fi sɛ o ha ase boboy me mama so pani koi oso wo mpene me ma ho koi oso wo mpene me ma ho koi oso awade no a na wo nware enti so no momu sɛ onware de a oni ni hwe eye oni ni hwe ma enti onko ne baabi ɛno na ye ma ne te ase sɛ Dabi sɛ wo kan ne saa na ente saa na amamre ni amra no enkyerɛ saa sɛ obagya ya wade a ne bre so mfifiri ana ne bre so mfa so ne sɛ wonya bie enti ende wo kan ne saa emaka enti akora ye kan ye no so na ɛda twetwe ne ho ne yesi okay sɛ opesi ye mfa mamra nso di a ye de be mamra na de mra se no mra se ne firi sɛ mpani se patapa pieto no ye de mra na ewro sure enti ho no na ɛda eba fom kakra yesi okay saa na tie di a ye ma no na awotwe na wonfa na onkodwen ho na womasi bi nkyira badwafo na yemfa nto awura no anim firi sɛ so waka sɛ onkɔ nsapan saa de a ntwa yi firi sɛ wɔno an nkasa yemu afidie so no ɔka sɛ awura no ɛne ne maame nya kasa ne hunti ɛyɛ na dwuma yenti adenti a meme wale no wonya kwan kɔyɛ ne maame adwuma ne maame no nso ni ahode wɔne ne yɛ adwuma ma no enti sɛ ɔyɛ adwuma no ɛma wɔ maame ne no koe ɛyɛ akampu ndi sɛ wotimi ka asɛm wei wɔ nkasa yem na ne wobɛka sɛ awura no ana agya wundi ɔnsɛm fata sɛ wonya kwankɔgya adeɛ deɛ wayɛ nti ɛne deɛ waka nti deɛ ɛnto aso mu ndi akora yɛ twɛn sɛ na ɔtwe ne bɛso na
na asem okoda dwen ho ene okobọ mpaye wo Yesu din mu nia wote no oba beka a kire yen vise nyankopompo empe asisie enti ye twen eda se wokono gosusu ho kire ne sofo no obọ mpaye a de ho konkono beka no oba beka kire ho konkono so de omfo obi mfifire ni da. Okay, ti say de o twen ho konkono anim de ho konkono ba beka kire eda na eda so abeka ewo Yesu din mu. Okay, fine na enye so na say so for kasa wi je so amen so for hana ye so for ene de class caps ya san ye so for say you go nya po ewura akwaba ejo mama ne mra mf die no tena se mama ne mama o te say radiadom oko ye fra o say pacho ye frame gifty a champon a champon gifty a champon ufri hin e ba ha e pacho me free wa me kuro me ne wa na me wa ni oh na abi we gifty a champon na ye dan ye fra o gifty a champon na ye wa komada ya francho enti ho na papa ne mama de kwatena ketekete enti ne fiewura no o ne mama din enti fiewura na tu din enya o papa na tu din me krom din wo ho but sadi na papa de to me no eno ana de friends enti sesi a wadi ka de sokra no gift a champion na wo so enti wo ye de ani ankasa me ya daga tini na wo bo gift a champion bi be da hu se we daga tini so omo amanfo nim da me bibia me ye nyina eno ana wo so gift a champion na wayi wa wo krom din na de ato nchen o ma me krom din na mira bi me boy obi an hu ntworo sa o bo ne say bo na me hwes metumi atwora somba mana we dey mintumi somba mana o de kwatwi mu a papa ye nso I love the name papa ye nso o say ya kan say bo metro somba mana mekere mo say me ye teacher ni yes sabo biem somba mana me kwaba metro akere mo senka we wa best school na o gina o betire di wo register and this is your mother so bo register uko school am da so bo ti we teacher ni near the waba who somba mana wo bebo ana wo betro enti sa na te ye kuro mu no ya mutimi tworo enso aha no me metro me mesete record no mesete record enti kuma se ha o te hen me pa cho me wa atimatim e ho na anu kunote me pa cha okay bema o ho te say Ewurade adom me ho ye onso di de say frem Peter Amo o yiri nie eja amo wa na ebo nkro na yire na na papa no oba no okay gifty na wie dia na wan ka somba mana aha o de tobo ara o yire fi aha mi remfi me se metro man ka se no na mbebobo muntie mi ye me ka se ma me di tokro to ho montie mi ye me se me mesete record no Asante memu me ni the only teacher metre somba nwana no sama tumi abo watumi abo aya ade ti metro mama record no enti gifty se si ade mafro gifty awiai edi asem na ato hye wasem no ase mentunsi mfimfini hye ase bo nkru ne ente wase ye de na de oni ukuna ba na me chia mo ne ma beja fo na tiefo nyina ya joso de me ba ha de papa bi abu me kwase apa kire kwase abu onim na yintie obi a ma firi me kurom aba a me ba di pa abo me bra hakra na wono so oba ye fi o time bia ho na odi agoro de bia oba aseme ya nana na ya wansa ase no wakane de bia kan de bia na mse papa yi nsema wo kan ebe ya mpa na you say me so me anya kakra eda ho na de bi wo ba na mse aja o proto ye ho asema wo kan e ya mpa oba mu fie watimatim ho a na no woka sa asema o so ye nana to aso ena o si o me kunu kura anim se wo ye nana na mse aja
se de papa yi kan plot no me pebi na me kun say papa wa se we nanan enso plot na wo ka ho asem sa wo to plot na se one time free wo hena ho a ebe wi akire ya na de nsemba sa na me kun ka kire me enti ade akye o san ba aye no na me de born sa se aja asase na wo ka ho asem me ka kire me kun won so se sa wo to asase na se wa anto na wo hene nsem a aya wa de nsemba na o se o asem bia ni wona wona se de oni esitie obetimi adi yabone de oso ye nanan na ka sa se wontimi ni yabone se de oni boga nante ache wontimi ni yabone na mi kunu no asase na opese ode mame no ohwe a ye ne ya enti sana nanan ka sa se o se sei wasi asase na ode mame no ode ma wo no ohwe ye wu kunu ya wompese menya asase enti ana msisa ana msi aja mepe no si yo se wa kana se won so akana saade ya yo enti e woman no baaye na me saade ball no no se ni obeji sika no obaaye na ya me kan sika na me de mai me kunu na me kunu so bo akire na wode ma no so kan kama wa se proto no se me pese na msi half me ni sika nti half na mepe no si yo half no obeji me 7,000 Ghana cedis. And I'm say 70 minya. Enti me sra no wanteme so. Enti beka was me 65. And I'm see you. Ni 65 no. Wasaje 3 million. Se wa de yankrata. O ade ko ya wanche wa yankrata ne ntentem. E de ba mama ni je. Enso ho no na edu month no. Na me se aja. Nti no oba ho. Na me se aja mpase me sa anwea kogu so. Wase o ma me mera kakra. Na wa ye nkrata abrɛw nanso won kɔ kyerɛ wasase no wakɔ kyerɛ aye ho krata ama wo ɛna apɛsɛ wo sa anwea kogu so ɛna aka kyerɛ no no ɔsese ɛna ɔse me ma ne mera kakra na me se mera bɛn na ɔse o ɛnya bibia asɛm bia ni hɔ na me se proton wo sɛ me ka kyerɛ me ni sika me de twe manso yɛntimi sika na ɛda hɔ no me ma hu sɛ ebia me top plot na ebi wɔ hɔ a metimi dia yɛ bibi akɔma anim yenti na ma me yes awo e ma me mfa sika de aka no entwe manson o wasɛm bia ni wo na me si yo enti ehɔ no ene wo bɛka kyerɛ me sɛ sese o masi wo hene na me se asase wanka sɛ enyo wo hene bia ensanim adenti na sɛ wo hene sɛ bam na wo se o saa na aye enti nya hwee na ma me kunu kɔɛ ampa wo hene no wo hɔ wo se mi kunu ntua 5 million ena shinap mienu ena mi kunu ba fi beka na aja wodi sky koye obaaya edi be na wotwe wase oma se aburonsa bi wapankro no ho wa top plot bi afa krata na be kire o ena mi kunu isa de krata no koye wakoduru ya esi won tua 25 million enya sa wanya krata ni mfa mba fie biem ene ode ne sapan bae obeka kire me na se yo se sika ya tua okrata no ho na edoso enti mefo so na manya sika na ma na ode akọ na ho na menya sika no 25 million ai ede ma no ene ode ko na kwaje okrata no bae enti ho no na plot na ya half full ene ya fa half na obi so be fa half na nipa no pentempa enti nipa ne sa anwea epagya na de ne ntem enti ehwo na wo pagya ne de no na ne de no makobu fan agu enti ho na me hu se me so me pepere me ho eye bibia saa na beba no de asem beba na me se sana se wa hu oh ebe ye saa koduru 4 years 4 years and I'm sit dabi mitie Asem Beba Dabi pa yetatie intimidi asem na ba dama mo na mo ka de oni bi asem ya ma no am waka bi ama me afa ya di asem ne ba ha memma hadiem enti wo to asase half prot odi free hwan ho sana ye frɛ ne sɛn sana kwadwo sana
ne dia ne sana no nana kwadwo sana kwadwo sana nana sana ne friend in short ewe hefa bisianse bra wanim otetabuom bisianse trabuom bisianse ho nana kwadwo sana ne te apacha trabuom bisianse na awura asase ne hefa na ne wa okokere o adwumakase kese adwumakase kese no obi a ono wote trabuom bisianse de ye da na onya asase wa adwumakase kese eho no ofiri mpacha ofiri adwumakase kese ho no ka asase na ye ho asase be ma wodi kan ka kire me se eya abusuan asase na me kura me ye ne se da bi mukuro yi munsi wo hene wom na ye den na o so da bi wo mu de wo ne na busuan panyin wo mu ade ya cheche na kueku nti wo mu awo wo asase ansa na me kura me pene so am diska kwa akoma no na ye se wa confirm se wo hene bi ansa nim se de me yere kire ye no afere ye kotua sika wie ya no obi nso edika to half no nti ye kwa no wa fere anweane blocks wo so na me ye ne se ene won kan kire no nyi ndie ne nso ye start ye de nti ne start mu no so wo ye adwuma no wo ye koduru kakakra na duru rentre no na asem ba ho afere yakwa ko bu sa da no wono ne da na to ogu na chese ye de na chese ye san koto aye de so na wo se ye nso ye tam na me frɛ sana no na mbusa nse ke na asem be na asi ana wo se wo mabusua no afa ne fa wo mienu na de manso aginam ni aba be bubu da no na asem no wo court nti yan twɛn wo pa akyɛw yes ye bibia se de ya se de nipa sika kasa no well akyɛw pɛm be ye mfie miensa na ewura mfie na mu nti ni mfie na mu ho no na ye ya adwene se da bi ade na ko akire dodo nti ye de beba nana Krobea ne na begwafo anim na de ye no okay mami ansa nyina wa awoso yes ahyase no wotu wo yerefo ka kire ne se sa nana kwadwo sanai ya wo ka se asase asase de ye tofri hene ho na ye de na wo ka asa no yire nti na wo de na adwen ma asa kwadwo sana no wo convince no se me ye me ya e ma me yire kura ne minya ho case se an me ya so wo to proto no ne ade bi sa wo convince no sa ne kwe nti otutu good asin ma wo no kura wo ne minya problem oso o ka kire ne se wo ye nipa bonini wo mpese ono oba ne benya asase na me so me ye nsa na me che se ne ha me na me so okay ne me am ko sa na nanim na me san pen na mfufu bi ye investigation na che se wo tonton sa ase na mpa nti se wono ane di se ye wono ane de menya sa assurance no but me hunu so wo ton nsa ase no na me so okay na me so me de magwene ma no na me gi iska na me kotu aleka wono kula ye fie no obegi iska no obegi wo mu fie yes obegi wo mu fie ansa na mo beba ha no na mo ni na hia ka kire ne se manso wa asase ne so de a onfa musika mamo ye ka kire no no wo se manso no e wo court ni ye bebu ama no nti wo sere yen nya abotere wo sere yen ni mfie miensa etwa mu a ne nan mu ho na ye de ba ha no okay obeje 25 million 2005 ewo yere ho eye hefa na wo de call yesa wo de kwa akoyi nkrata wo mu office na wo pankro no wo mu bi office tamam kotua shenap mi no ne 5 million man ja se here no no wo mu so direct yen tu wo mu office ewe pankro no hwan mu office dwumakase kese wo hene no wo bi office asase ho ne amanyina no yemfa nko nti me declare na ne yi nyina ko ho na wo ko CZ people no say wo ye no choro secretary no choro de wo so choro no ye no say e ka say na wo ho nti men confess kamera na mra magim papers na akofa koi enti sane sana wakotua sa sika 25 million dia sane nke kire se asase na be ye odia na ye den na setede asem da so wo ho aye manso wo se anuanom no atwa ye ho eko aba asem na ko di court ama wa unim court asem ye de ne kyana nti de etwa mu nyina ne se ye se wo mfie sika mai wo ebeye wo de beye mfie mi nsa na ewura mfie na mu ewura wo adwuma be na ayo me fa cho pito na me no akwa akima sanana woni madwuma me ye me disika ne ma na me ka kire no
sana wo ni madwuma mi yo hwebra me bra nya se wo daada me agisika no o mintimi nya sta mintimi nya se de me na musitie ena me so me de ma adwene ma no ono sa sana akwadwo sana no ono adwuma be no oyo no ye mesin oda so ye sisere me so wonyini kakra nti wanyini nti wontumi nye mesin so start ya no ewe ho besianse ho trabuo mbesianse ho ho no abie store ni fie ho ni fie wo ho na saase mu de akwa akoto ebia na busua mu mpanyimfo bi anim se de akwadwo sana ade ayemu nie yenim na busua panyini de yenim wane se kwadwo sana no no wato ade amayen nti bibia wono ne contact no na se do si brivu ye no wo se court no ye bebu ama wo mo da bia wo kwa o de aduro ndie ye nsa bekan ade ohun odisivu ye nsa nti na yese ye ni da so se ye hwe de court no beka ina ma no kudu nsa mfie nan no okay ewura na o to ade nipa no a o to afiri ni ho no sebe wo wonye santini ukunu de oye santini enwe bie ki ama wo se asase sa obeto a chise ohunu kuro hene edie pa na kodwo sana atumi ka ye de convince wa udi na chi a ema wo ni ukuru anya asem wo asase we se wono de bia onama ena me yo hene me yetwitwa nsa aseton enti eno a ka ne de bia asa no me so menim se boni bi sa woni tirim de bia o ka ne sa se me yo hene me twitwa nsa ase we no kura de ma yo se yakohwene se ya ninye ho a foforo ho obaka kwa kire ye enti wakan me da minim se ya ampa wo se maame wama ukunu nso nsa si fom kire se asase we ho senka ukunu gire mu se gifty me ma won to asase na ebi aba this time ko agia ukunu meboa because obeka se ukunu bo nchiragu meboa ka onye ni ampa because kwadwo sana no wo kan sem de confuse wadwene e ma uhunu se de ukunu ka ne kura anim meboa esa unim se me papa we wo yesantini ena wo se won so ye siremini dagati ni unim se me ya Krobea mete hei abna mi ntaba senka me na me ye ukunu te se de pita mo te hei a enka sasa we nka me ni wachi wo ho unim se me anka me ni wachi we dia mesre mate we dia mesre fa mo fanchame men sre me sre ukunu se de wo ye ya wan fa wadwene ama no na woni ni nya ho ntokwa enam sasa we ho e ba yei wono na efa ha wono na esene ha pa ne ho chew ansa ne ato ase mu we kura so pa ne ho chew ajawaga we dia me pa chew we dia me pa chew de ma ya ntwa ye bi afa chame enyaba misum boga odo ne yere no many day o many day ene popo nsa no o popo wi a popo nchan ka ho mate yeah we man atadwe awe o hia atadwe e be man help pras bia no awe atadwe aguso asem wei oba de achi ametena se momfa ni two folds o bebam engine room enso bebam ewo saa kwadwo sana kuroi na sebe ho momra mu two folds emfa mame minim se amawe se asem wei abamu anim ama engine room atonsa e de afre opanyini kwadwo sana kuroi ama na ba office oba ide asem na mo kan ye oba de dinkan brief me ne matiefo ansa akra ebra ye to yensa frɛ no a wo ba no ono nko ama okay one opani bi eba opani no ye friend say kra monko mo akwasi mensa na nso onya na bia o se ono ana saa bere de mantem ho ansa ase no ana o mabusu asa ase no abehye ne nsa wo ye wo hene ndi o mpese asem no bekwa afidie so enti obae ne so be se nie se wo kan kan wani a ache ebe mfie be mienu ye kumfie ye wura mfie na enu November mu ho baby 2024 he asem ni ba mo anim no 2024 bu
mfie mienu na wo court nti na dia wo court mo de asem na court dabi tobo oba de ada na asem wa bedam wanim mfie mienu nie na setede asem ne da so da ho akra ye se ye buta ye ne se ye hwehwe asomdwe ne sa nti no ebra wo hene no eba wo se oye wo hene no na wono na aba a se de bibia hye ne nsa no obekan se ono abeje krata no na waye krata no de amano na sa asase na omde ma no na asem aba ho a obekwa akokere wo mo foforo na omakwa akofa sa asase no nti enyina yeto ato adwen no na enya bronko dokronko ye wa ha no ma asomdwe nti sa na tie na obenya bi di ahye na mu di a ene na eye nti ye pene so ema no ekokere maaminum asase foforo na maamin so ni kuru nso pene so okay to aso se yen ka bibi enya se bi wona de na asem bae nti die ye beka bia na de nanim adagya ogitumu a na eno no nti omugitumu ema woni ni kunu no ekohwe asase no nti eno so mokohwe ne we adwumakase kese hwa adwumakase kese hwa na chesenya baabi odi nka atwa maamo no we ye baabi foforo to aso oba ade omukokohwe ema omuso gitumu se omupe nti omupe no ena eye de oba foforo no kra ne aminti mfani di nti akwasi mensa no aha na akwasi mensa ose wono na sabire wo ye wo hene a oye yi no wono musa ba aye se omo be ye krata na ma na sanse wo ma change asase na omo ye krata na ma ni nti no eje se awura yi etua 2000 ena awura di dwa atoa be si yeso se nke ne nka because wodi ka etua sika wo krata ho a bebre na nka wonte so ye ne man ne kan ya de obeje ye 1000 ye ne kan ya ema hwan na eka kwadwosa na no said de obetumi aye na aye akwasi mensa no mom ena abase sa bredi ono na abedi akonwa no ndi sa na akwasi mensa no ono se nsa asem ni nyina ehye ne nsa ndi se de yenyi ne wofa no ase na ayi ne ensi nchen ndi tazi awurai san kopa abosia de ma no ema akwasi mensa sa afedi obeye krata de amano afei ene ochina bepim sabrei de ye ba mkura ye di adanse ye so obeje ye no kra no krata no kra so a wanye amfa ama no bepim sabrei wei ena am ya twentwen so a ebe na otwim ye nukura ninki ye de ba fidie so ye de ebe awurai be wura studio a ye ba ye dru ya ena obofre jataba so wa fidie so de yenyai na omode ende enkomo oni die no no ba beka edi akura sa acha na sei ena ama asem no ache fizie de ya na ye hwehwe asomdwe fizie ye bre no a ye de ba fidie so no edom na egu ache ne ya ne entimi edi de obema ne ho kwan se monka no boko na emfiri mu de ne aka no boko ne ye afiri se be ya ye benya ye bre no edi dwuma foforo edi akura ubisa ya kakra me kaifa asem ko mfie mienu ni nti ache de me kaifa ho no na chese eba mu animu ikura no kwadwosa nan akofa akwasi mensa nso aba mo no nso abeje 1000 se ode kwa akoye asase fofo no e konkrata bibia hye ne nsa ena no nso besi sabiri okay mate medase engine room tenase sabe ewiase Krobea Asante kotoko adia wuchiri ene sa obeye hoho basa yeti Asante mamu o na Asante mamu ha se woye de enye na woye wo hinimpo na se koto ye wura nimu a de besi nya papa yenti kuro yimu ahimfie ede na ye esie asem ni tubi ko woni nimdiem sebe ono na niti na so no de so da yepa wo hwede ye kwa wo se he monro ne mpaboa kwa ye tu ade so ye betu ade so wo hwa na asem kese bi so boboba ye no enche etu obete ohine kese bi owo kuma se ha na wo nana ya ton asase ede ama nipa
ama nipa no akoye ho yesi e fra krata bi ko destroyers mu sadi en krata kadasra nipa na koye ne kadasra ya wato ne fence wall e de afa asase ni nyina ho kire se wo enye hokura na wo sa nanan wo hweo sa na kro ya America na zemi wasase na ho baabia na nansani ese wo wakwa akobọ hini bi hini a wo kokobọ ye no ena sa hini no eba betwe wabra sa hini kura oba betwi ono nso kura no ne nananom ba besomoe enti wo mo nso kura ni chefa e wo sa mpotamo ho okay wato ne fence wall ekoya bededa ho no wose ne yetesa de ama minsi abrosan na memfa ensi asase nanim na mebeye school project kakraka na mede ama omanfo esese na nakuroi ekochi mrantie na eye adwuma no wakochi wo mo de wo magukam eni ensuo de bo wa wo se ebo menkasa pampamo wa me ahwe mrantie na emrantie ne yaye mre no mo hu se wo mo ye wuo no ohini sa wo hini tumi sa frem ranti osoma wo mo koche sa nkofo nka kire om ze mintumi ni wo mo ntena santima mu ha te se dia santima yi ono ne dia asantima wo wura o asantima wo wura asantima wura ye frem no kinsolo mo tumfo se otua bebiu ono ne asantima wura na wo waponi baabi ama o setna ha na hweso mamia wo santima ye odia no abie wa no aka se wuntumi ne sankrofo a wo mo ye apaafo omu kodi pa akope wonu mu anu aduane o na wo hini muya ya wakonwa nya akonwa ketewa o utumi bie wa no kase mintumi ne mon emrantie no mintumi ne wo mo ntena santima yi mu wo ya santima ewura eno ye baako asase enya wo dia ye koburu nipa ho sabi obi ye pani no akoba bi a ye nkwa ye chenwa ye ma adwuma wura na afie wura na eba ya buru nipa no enti na wo kase untumi ni wo montena asantima mu no na nka wo ka kire mrantie na ekobo wo mo ne se o mo nya sa paafo ne den wo hu die nananum bi no mo ye wo hu die nanan nansai die sebe wo yo hina di asempa wo yo hina di asempa when ni asempa we will expose you and san ye be expose you no ye be wura ye be twin sama firi wase na se yebetena fidie ne so a wo honnioma ne wonnioma a waye nyina no epie gu ho wie ne kodura himfi a so obetumi atena wakonwa ne so abeka mietie nanu ya na hema baako ye de ne begina abuo abakwasam nom ne ade kokko so ye hunu sa akonwa na nya ne de hwa ne ewro na hema mpaboa anokra na equal so abatapa ya wan pa wa sebe santima wura onsoso de anya so na wo kwadwosana se ye busuade a santima wura se wono wodo ahoho enti so ba santima mu a ye wa anwonaga ye wo Fantinu town ye wo Dagoma line ye wo line no different ye ahoho ene tetete so sa ahoho kuro ya wabobo obomi mu hene yani ya nana ya netia na afrafra hene nana akamuga nana awiei ona na amemwa ha na anu asem ba ya nya fantefo hene owo kumase ya ene ba ya nim ha beji asem no ya ye nyina ya tena so na ese ya yesiesi asem no ma ne ye fe abusua no ye wo bia hemfo efe ode ahoho ene ye ne man na yei awiei wo ya daga tini enti wo ya daga tini nti ena wo ye ni sei kodiosa na okay engine room asemi sani oba ade abepre eni baabi a wode aba beduri nanka eba yese wo ne ye frɛ wo sɛ ye kwa akoye de enti ama emfie mienu nie awura yi asemi ba ye abeduru sampempenso yi brief ye Yara me da se ma encheti fo na ye ma o makwaba mra Asem Beba Dabi so no kre me opanya e frɛ na kwasi mensa e me frɛ ana o kire se omone kwadwosa na akasa ama kwadwosa na se ade tin ya ni 3 days time okwakoye krata no no de ama empanifui ba asa na krata asem ne bebe na ibekọ de wubisa me hu yi no obo jeje bi wom
the man be be sankrata ne ba ye fabrem abra ye ni won musia wo fitie mu no a ne ye ka enkrata na asem na old enkrata ne wo papa yi ne ne yire ho ana omo so koye new side plan for de ba ye enti omo kire sasa asase ne no omo de ma ewura enti ye gi new side plan no de ma papa yi ene ne yire ena old one na enye omo de ano ye gi de to ho say 1000 na wakandi see you know boga my mu 500 the age 500 net to say papa ne nkoye document onkoye allocation nka ho na omo famra omo de ba 500 na o de ba be so e wo ye office wa ne edi mu adanse na hu say 1000 ye wo de new document no na de ma no enti me je 500 net to ho okay ana ye di old document no say ne wo the new one man papa ne yire dia ana omo nye old one no mon koye allocation in fameka ho ana wase papa yin si ana the following Tuesday on fa ne picture nka ho no mon koye sankrata ne famra enti sikara bedi ye ho no oni how ana omo koye enti akirei ana obeka kire ye say saa 5 omo koye no na omo mba na ye nti omo nka die nim se omo ye awie to omo de ho anu die ne ba bebo yen na wa ba be 500 na so de ono de ba be ka ho amna 1000 so enti da ye nti omo nka ana me frɛ lady mami gifty ana o say still omo nye nkrata ne mfa ma omo ene ka chen say ene sika ne nye ye sika enti omra no omo meje omo 5000 500 enko na ye ne emfrɛ papa no de ebesi no obeti yenka ana ye frɛ boga ana omba ne de 500 ne ma omo so omo mfa nko na ye ntwen enti ye ono osa be frɛ sa papa no ye frɛ papa no para frɛ say onfa document ni nsia no nye so okay no so onfa nsia no wei baby omo koye nkrata no hefa pankro no to aso onfa nsia no ho no mo no omo koye ne so okay ne se no ana ye hwehwe enti wo de onko omo nkonkosia omo wie ye nkrata ne wie sika no one ni nyina mfa mra ya saa bre no akɔkyerɛ na asase foforo ye ka ho asemi to aso ayi ho plan de amano to aso enti okoya okosia no se no dada na age saa krata na firi ni nsem new one de ye gema wo mo no aha age saa document no ade aka ho se wo de koya allocation ne de amano nti onko no onfa saa sika no ma no ana o mane kotua 1000 no wa akire de ma papa no ema kojo mensa no akwasi mensa no okutua saa 1000 ne de ma no enti muma ntua ama no wa ha dabi ofre ya wo se wonhia no no onkoye nkrata no no ma ni hia na wo se ne onfa sika ma no no onfa nkoye yeah saa ta ne de 500 na ma boga ne yire so mo ntwan so no okutua e nti otua de ma ni wie no wadada na nti ma mi se na ne ho mfa no nti e ma mu twen nti akire yi no sa ba ye be boy de asi ene ye sa free bim aye ye ni omo edi ho nkomo a ebe ma opanyi kojo mensa ebe frɛ me ka kyerɛ me sɛ wɔsrɛ ɛyɛ ɔno na odi a asɛm n'anim a wɔbɛgye so ɔbɛyɛ de ama no na wakɔkyerɛ ɔma asase no bi nti nkɔmo nkɔyɛ so adwuma ne ɛsɛ daabi asase a nkrataa ni so deɛ ntumi nkɔyɛ so adwuma ma ne nyɛ yie nti nkrataa no yɛate ne sɛ kojo baako na ba bɛgye abusuapanyi na bɛgye sika sɛ ɔbɛyɛ nkrataa no de ama no nti ɔnyɛ nkrataa no mfama no owie a yɛbɛma no akɔyɛ so adwuma nti nke ne yɛbɛdi ho nkɔmmɔ nti sɛ waka ne saa na ɔse wɔsrɛ ma yɛmfa nkɔ ɔpayɛ kyɛw nyɛ saa ne yɛwura te a ɔmo nsɛm bebree wɔ ha ɔmo aso bɛyɛ hye nti yɛma no a few days na papa yi ɛne ne yere ne mmra na ɔni ɔmo anim na ɔmo nkɔgye nkrataa no mfama no papa no so wawie no ɔkɔ ayie adeɛ kye a ɔmmra na ɔmo kɔgye ma ne so okay yɛne yie mu na yɛhwehwɛ nti sɛ wɔ hɔ deɛ a ɔde ɔmfama no ɛna ma yɛamfa saa asɛm no ama the last 2 weeks no ɛne ɛma ɔmo kɔɔyɛ sɛ ɔkɔɔyɛ owie no ɔkɔɔyɛ na papa no the next day ɔsa frɛ me kaa sɛ papa baako no ɛsɛ wei nko amra ne ɛsɛ daabi wɔga no nko antumi ma ɛyɛ wo na wodi agyina mu wo ne anim wo ɛnam wo so ne yɛama yɛmfa asɛm no amba nti sesei na waka ne deɛ a ɛkyɛ sɛ bɔga ka ho bɔga frɛ no a ɔde no atoa frɛ no a na ɔde no atoa ɛne ɛhu sɛ ɛyɛ naadaadada na ɔmo toa so nti sɛ bɛduru sɛ yɛasei na teɛ mate mɛsan ba wo so bio na mabusa wo sɛ ɛnɛ yi nkɔmmɔ bɛyi no wadi ho na deɛ no ɔmo san aka kyerɛ wo
Mama Hepa Plus panyini no entena na adofo ensem hawo kwame mehu so aba homane so a wo che nana Krobea owo UK Tottenham eno osana na ya Krobea Asante ena wie mi nso metie o ewa ha ma less mehu se won so aba homane so osana na ya Krobea Asante ma less mi nso me wa ha Amo Samuel ose wo pesremni abuno kwase a wo se akwai nti asemo ase enya asemo ase no ntie o na emomu kwase abuo no apese odi bu no eno no ntie ase na Krobea adwumadie yi so o kasa ma ye nije we be mamu abna mi nta wo me ya bo ma me ho ban wate wa wutie Dr. Kusewo Kuse ya bo ma me ho ban so te ase a bo ho ban wate na to de bia ya na ye ma reho se utumi konya mema bia sebe won mutri ni fie na asem bia ni fie no omo ne ma me ho ban ukonya sa mema ni bia ya sebe mema atingu wate sebe dia wo so ubi bidimu na sabre ene minim so omo da so ye dia ye fa konko ni abone to ye de dado aboto tokro na ye som sa no a ni adi nsuohie no ti oba tan no di nkan sa de test ne honam ansa no odi agum esi ye gu be mem na de wo gu mu a memu nkro nyina wu ye no enei obi fofora besom sa ni pa kron de odi agro na de wo ma wo nkwama ahoden ba mu ma de obefa ye edi bedi agro no hwan na sese obo ne ho ma akese ifri baabi na bedru baabi ena oye oba na oware obi ba bema ne nam so sa ni pa kron ni wure fi ne maame a put your head down into shame fauti fakosha ase ho shame na sepa no ho na fa de ne koshe eni enna o eni enna me say makoma nima na mahu se madru me mpanyin fie so mabo akokora no mewo akokora ba last no metu ni din eni enna ebi asa abre na abna mi nta anti ase owo nsama mu a obeka se me bayaw ahye manimunyam eni enna o na no ma mi bi fra mi free amanone me mo country ni din ma me ne me kasa don hwere no be mienu kwa ne miensa so wodi nka su be 30 minutes ho nam hu se kai asem ne ye super critical ono ani ba o ne ba be ma kwani ama me ne fa so se wo kemu asem a wotumi fa so free Ghana ha wo mu akoduru alatamam wo mu free alatamam akoduru Libya desert yo na ye twa desert ye turo wo mo de wo makofa pui so saade ni ko pie country a wo so sese ya na wa woda Ghana ha wo no obefa ne babema de ni free wo my Ghana mu de ni koduru baabi a wo na ne beegina ne nimu aka kire ne se senkenye okra na ode me ba sa amai we so a na mete Ghana no na mente sa kru we kura dinda uni ma de sa ne ba ne nso otebunu mam ho no mu free so obetumi kura free sa kro ne so abankran ya chese kwabra na twa take free nkran ebebe fani free sa abunu mam kro ne so e ne konkran oye kurasi ni mu kurasi ni ya wontu kwan da won free sa ni kro ne kura so ma sunyan mpoda wo sa nipa we nu okuduru sa biaye ho wakoyi ne maame ama poto enam ne so ne maame awade akogu ho enam ne so abanya je maame ne ma edi amani kunu enam ne so maame na bra baye basa ebewi ase maame ne ka kire ne se owura me de ho achew oya mensunu sini na emom menu asomasi ba we die anya hwe no o de ekofa ne breme
na eka me bo wo ho no enye hwe krache na ye kokoasa ote ye no na krache no abefa ne yere ene ne mma Afrigana de ko wasi abrosan eno akosoa ne yere busuafo e de word mo akokum sebe sa nipa wi obefre ne sei eno ye metoma mo a ena wiai miwura hepa plus akwa aba ya na opanyini na wumpomu nyankopa adom bia kama ede nyame ase ene ye dapa ene ye yawada ena de sante ne se ye beko long holiday mu se ochina ye holiday memene da ye ginam kwasi ada ye ginam ansa na dwada ba enti na me hwe ye hunu se gifty wamfa ni die ama ni kunu boga sa bre no enti na ma ne pa ne che no na me wie ya me ka kire ne se long holiday so wo maboga didi suru wie a eya won wo so pretos ne kakra onwo so na ansa no obewo so no so onyane hepa plus pavi plasmos no de atadwe to akira baby ewu ena wie kire ye die nti a esese ye ma hepa plus pavi plasmos ben ye mbribia doctor nana me da se na hepa plus pavi ena plasmos nyankopon adom ma yinipadua no enya hoden a sabio se yare bi mpo na suro nipadua no down a unipadua na hoden ti udi yare no so enkunim na asem depa ne se enama hoden a nipadua ni nya free hepa plus pavi plasmos munti emfa ho ne se de yare no atena wani gie so se nipadua no sase se kentene ne ho kakra bi a na onso waba beye nkunimdifo ne senti enuo no bo enye den ena enuo ne so ho enye den drugstore bia otimin kan free bia ben wo no udru ho no ma wo se ope hepa plus pavi ena plasmos na enuo no ne miensa ni nyina yanum bom ye woni nsuo ho ena ye woni topaye na minyina eno so misa se na enne open nsuo na open topaye because je obebi se bia no over ya mame ni peninsuo very good kire se ninsuo no se menom na minyame kwadu ede to akira eboa me pa see weekend radio me make sure say wo nya wunsuo ni okwadu kama na unya enuo ne saa enonom na ahoden ba nipadua ni mu a eboa nti enuo ni bo anya den 60 Ghana cedis ubenya miensa ni nyina bi anom de bi eton aduro bi uduru ho na uyi 60 cedis a wo se hepa plus ne miensa no misumi pebi ene abusua no akwa nonom me personal line si ubetumi afre wo se doc me ba no obenom ne sei doc me dware wi a na me ti me ho eduro no emoa bɛn ne betumi di aboa me awo ne mu atwe doc me ye family planning menses na mpese ba bio hepa plus pavi plasmos emoa bɛn ne nipadua no ebenya ede afiri mu doc sabe me masem na enko yi me nso me pese me hu se me firi nyame na metumi agina na me ye ne sei na eduro na tumi aboa me na me firi nyame ebegina firi nyame agina enne se ndodo na hu se sa o mu firi nyame abrantie ba akon se doc sana na me so nyame honhom timi mu se me gina na asen mi di masafo no se nema akonanim so doc anytime me de kwadunum betu akire no me hu se sa na me nyamre na me ye din hepa plus nupa ho asem na wo kan eni ti ba bia wo bia me number you betumi afre wo se doc emoa bei pa na me nipadua benya free hepa plus nupa nim 0542 77 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67
898 se owo amanonia 0542 807 907 0542 807 907 kai se enu ne ye Hepa Plus Pavi ena plasmos na denti esese obie nya binom na me kra de mefutuo ene se anka wantumi anya hwe ya ma wu ni padua no anka bosumi bia no Hepa Plus 1 okay wo de wantumi se bisika sem ho ye den o bran sana de obedie kra wanya anka bosumi ni nyina no Hepa Plus 1 Pavi 1 plasmos 1 na wo de hwe ade ni padua no faso be ne benya na emoma bia wo de wo betumi kakra nka wono mienu ana miensa bosumi ni nyina akra na anka muruso baako na 60 cities na obi bundle obeye bosumi na bro enya sam ketwa obi fie internet ya wa subscribe to no otua more than 400 500 ni padua na wo de adwuma no watumi atua saa ne ma ya ye kan na enu na yese enya hoden nti nka de hu wa ho mobo kakra hu ni padua ne mobo kakra na nka bosumi bia no fa 60 Ghana pe fama uni padua no fa ye ni padua no 60 cedis memenya sika 60 cedis na me de ato Hepa Plus Pavi Plasmos ete se se de na Judas e kan kire Yesu no se na enwu hwehwehwam we ye koton ya nka sabi mobrofo wo street a omunya dombe di anke betumi di abo aso wa adwen pa adisu ye Yesu sie ho adwuma ne dia ma no ye ma ne ho ye hwema aso wu ni padua no so hia eti wo ni padua ne wom se dan no wo pra cement sika wom se wo sua de no watumi anya first class anase wo score wom se wo ye adwuma den driver ni but ni padua na anya hoden a engine so na woti no ni padua na anya hoden a sabe waware se mu kra be ye basa ni padua na anya hoden a sika ne bakra wo nya ni je osa obi de diabetes obi de crash stroke last time a brand bia no so share testimony so no na stroke nti sabe ontumi kra amfa ne nsa nkona no enso ene nyame adom Hepa Plus Pavi Plasmos ni padua ni nya ahoden no onu atumi de ne nsa kona no a o se last time odi kwadunum kra to achi no hu se sa na onu ofri nyame yes o so wa mene nkosua mienu obe mene for the first time a stroke be chi no otumi di kosua ne mako ahene num amene what ya say simple mani padua ni kan enya ahoden obi wo ha ne ha nyina ne se ni ti dwa no awia ne piesa na ne ti dwa no painkillers no de manage mesrew mani padua ni nya ahoden eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos obi akoma abo ne peri obi BP wo soro obi diabetes no say sugar levels be enam no o de duro so and so still mesre ma Hepa Plus Pavi Plasmos emra widie ni me personal lines you betumi age na wa frɛ me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 ana 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia enu ya de bi brew and dance efra manone ba no awofo menstrual issue bisina bosome ne mense sabetum ba mienu sometimes kra no pains aya na didi akire no enso Hepa Plus Pavi Plasmos aboa ni padua no e ma netumi acorrect obisina ne BP na wosoro just doctors ne kra afio mo ya pa ba o sha ase no Hepa Plus Pavi Plasmos ene ma ye obi de sabi odwunso ntentem na wo bro ni krom na san kwadwunso ntentem enso Hepa Plus Pavi ena Plasmos owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say no ye Hepa Plus Pavi ena Plasmos na 3 weeks ago na me sha say me bo hospitals dodo na abaso aban apomodin adwuma ye for dodo no a sabi omo nhyeda nye
oriented towards herbal medicine. She said the omo come for Hepa Plus no panana powerful. Nipa yadia osayi. The omo ye no buapa and save lives. Once obi be frɛ doc na me sugar levels no was pa. Doctor na catch me say metumi anom Hepa Plus Pavi Plasmos akamino ho. Sisi a me check ya kama. Wow. Doc na me BP no was doctor need to me for say me no medro ni we after 1 hour. Metumi anom Hepa Plus Pavi Plasmos. Sisi eniema ye. Na asem depa ni say Hepa Plus Pavi Plasmos no eye do. Yeah. Perfume no your friend medicine. Nti na oka otie din na Hepa Plus herbal medicine. Herbal medicine. Sure. Now medicines we mono enya drugs. Inti bibi te say drug interactions there be. We dey medicines are some deba konso ne say enuane nu ewo mu no nyina na yedi. Yeah. Enuane ingredient ewo Hepa Plus mu ewo pavi ewo plasmos ye san di. Sure. E ma na ye. Sure. Enti se o de duro so a o pesi ni pedua na nkasa fa ne ntoma papa fra. O de no mwadru. Good. Na o de ma ho be 1 hour. No more Hepa Plus Pavi Plasmos no. Now they hade. Sebio ebi akoye lab niema ehunahuna. Shase yere ohunum Hepa Plus Pavi Plasmos ma hu 2 weeks sign call running the same lab or the same place. Now they figures no. Se unhunu se ni pedua no ama ne homene so eboa wa na. Ye ma ni pedua ni chance na na ni pedua na nkasa emboa ne ho. Enu ntina bribia me da saa pomodin adwuma yefo ase. Se oye nurse, so oye pharmacist, se ebi kurempa oye doctor. Na oboa ema Ghana for etumi enya Ghana so mfaso. Ghana ye mfaso pa ba ku ye haban ya Nyankopon de che ye. Ya to ye boa se asone sonimu eye ni yi. Na ade ba ku ye se ye hye ne so ne se ye nuane na ye die no ankese se ye edro ema ye edro in the sense of dudu. Sure. Nanso enyema ye di gusu wo farms no. Yes, sir. Na chemicals ye wie farms so na se ye asensa abode ni enwie yo na eba woni a market no ton nso a ono hu se wakofa no anya be 3 weeks ebe say no a pe bibia ye dia enye no dia hye ono nso wie a ye nwie ye dia ono ama wonso abeto die no ono nso ye ne sede ebe ye hwam de nioma frafra na asa ye fe enye ne de o aye hwam aye fe anso abedwen ne de enti niema odi be frafra ni nyina so no na enye ni nyina na niwa behunu na enye ni nyina na anu we so betumi aka eni nti je wo betumi aye as individual no ye nkase me ni di bonten so ye nkase me mfa waduane wo fruit ni vegetables ni dabi na mom de betufo ne se nom Hepa Plus Pavi Plasmos na emwa ni pedua no enhohoro ni pedua ni ma ni pedua na nkasa nye free me personal lines yi ofra nkomo bia me ne obedi na ebia na opeso hu se oba ebe no maduro ne sei o SHS o JHS ebi kro sua adwuma o tertiary opeso hu kwan obefa so anom no onua bi yare opeso bua no ema onya Hepa Plus so mfaso obenom ne sei wan kasa kra ne yare etina wani jesu ache opeso hu de eduro ne betua ya ma ho. My numbers near 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enwene ye Hepa Plus Pavi ena Plasmos ko pebinom na wa omfa koduntu akire da no fato weekend we die fato
careful. Bibia biachire. Se ka se wo de bibi biachire a wa wo beti ase. Wo so a wo ntoto atadwini binwe da no. Eni ya asase oba na niema nsiesie kama. Tutuguso. Na mu ayen. Na obi ahia so na ni beje. Last time police ni ana no so ehye test no na minim kra sa o yefunu ye kese a aya na niema boba koshim. O sa asane. Ebe sane. Oye police ni na waka police ni asemi. Police ni ba ko ono nso wo depo ha. Okay. Wo police band unit. Abaya wo ye inspector. And it says one day feature no have a plan. You be feature no. And o frame me. Nana Krobea na msi ye won pa akokra ba akoma. Me na msi sabe so me ya akokra. O say now dia one no nom help plus ni misro. Na msi wo sro be say. Hey. Me ma no nom help plus ni nti osro me. Na msi wo sro me say. Won so bra ma obi ano no. Ma obi ano no. Police ni say no nim dase ye funu ne kese a. Aya na niema boba ko shim na sa kra ono nom ye sane no wagina nso. That's you bro. Hepa plus Pavi ena plasmos ko pabinom na emwa o. Me da se doctor out of all we ye yewura Ebenezer Ajamai ono ne panyini kofa bai ya wo de Hepa plus Pavi plasmos no aba enromi ensa we eyemura se wunya bi na se ono nomo a onua adanse ye wo ho no edoso ene maka kire o se long holiday mu ne akui mefie honye de ne ho beye de a wodwini ni padua na pomuden ho kanea de aka nyina amadinkin aka kire wo nso se eye mfaso enti se nuo miensa yi buawa mo adwini ni padua na pomuden ho kane ne mfaso edidi akire no nso be frɛ na wodi adanse ye no bi enti fresese ya na woni doctor no ankasa monkomo de wonti ase no ebenya abotre ni akire wo mu ni akire ode sese ojo oni adasa ni wada me buru tie we mame na me twa me ho abasese ya apomodin mapade eno ane Hepa plus mixture Pavi plus mox Hepa plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba muso me pini menti ase me do tie Hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye magenwa wa bin abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Enti me manom Perfume ha. Chef, Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband. And ye won so we Hepa plus wife na abo no. Hepa plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa plus nyina. Apemfo abaton mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA aje adwadie nkratoyi atum.
obi benya wo a na firi yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane achire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that chehuban owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve More energy drink. It give you them. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. Energy. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, it give you go and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. More energy drink. It give you them. Vimo. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. More energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piaw unnimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no
wo fa na se break sika wo de money fra broche nyina wo de fa seche dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi swish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akache Saudi sikato seche dumasi Royal Bank branch bia ubetima yi no wɔn branch bia oh sir ɛne emesu mi nya bosi am de betre madwuma mu na kwambe na mefa so amesa beka bi wɔn salary workers loan public and private nyina commercial loans agric loans and a funeral loan wɔn smart loans na no dia yɛ de ba abaye adwumayɛfo a wɔn gye wɔn akatua ɛfa controller and accountant general seche dumasi Rural Bank meni agye wɔn hyehyɛ no ho pa na me hu wɔn akyi akwan wɛ wɔn headquarters no wɔ seche dumasi wɔn bɛn edwa no edwa nso wɔn wɔ main station wɔn bɛn GP RTU abrosa no Kumasi Kenya ase wɔn ne Methodist asafo no ɛna edi nhwɛ ne mu Anwuraga onion market no wɔn bɛn no pɛpɛɛpɛ aboabo wɔn wɔ asoanse kwa no so hɔ a post office no akyi pɛ tafo wɔn wɔ club 600 Dr. Amuzu Johnson wɔn wɔ bompata wɔn bɛn Boss FM ɛwɔ Edum Kumasi ɛnyina so wɔn ne nursing training college no ɛna edi nhwɛ animu Asante Mampɔn municipal adidwai wɔn bɛn health center no Chechire afidja kwabre wɔn bɛn police station no ɛno nti sɛ ya frɛfrɛ 05016827737 ana 05016179924 Seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ahanye kom abusapani abekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home for nsa God's Way Funeral Home nso de wo ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu se de omanfo enim di parabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wode fefunu poor bearers emrantia wo su efunu de ma ensuring asiedie efunu ntade local foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuane wo yiase e wo asofo a wo yehufu som wo MCs for occasion bia event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Abusapani, where the entwaso view. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu wan. O kumasa safu leba. Kani koko board dano enhwe nimu hwa. Mudru a mumusa ankrato ana momfre 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 and 0266 1946 78. Obi mwamie. Sumo bimamie ICT classes ICT classes abusia enei uyo osukuni uwo JHS uwo primary uwo SHS ana university empo uye adwuma nanso eba no computer mu nimdia dia wunimbi abusia waka akire enuti ena hu behia ma wo se ubeba bepiem ewo JMC computer classes ye na catch na ya kire computer mu nimdia eba no typing Excel Word PowerPoint presentation sa nimdia ni na ya betro empo pesa usunya bibiti se cyber security programming software engineering nina ya kira ewo JMC computer classes ye na kache ha bra na beji computer munimide ye wo Kumasi Abuabo opposite Waterwest Friday awumatrufo so 0538675158 0538675158 Friday na yembo ewo computer nimide entity yemu medase Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, yadamase. Yakoya, Yasan Bebio, Ahaye 102.9. Ahaye, Otec FM so. Asem Beba Dabi Jumedi no asugusu awutie, enawiye, o heye, ewo baby biara. Nyankopon so nhyirawo se we fidie no da ha ewiei sa brei onso okaye ho
ɛna wie hyɛ ne nsonso sɛ awurade fie herbal center ɛyɛ traditional doctor amankwa ne da no sɛ woba asante mantami mu a kumase ha kronom bosie red park ɛna awurade fie herbal center odi ne dwuma na wie sɛ wotie mie sɛ woyɛ obi a wanya haw ɛwotiem uti ogye wo ho a enye a wode ebraha papa no se baabi atokro da woni padua no mu bia no eduro nso bewura yemu adwuma se nemu yade na etete wo emoja broso etwere yade ana ulcer stroke yade aka nwahwe wa na wuntirimu twetwen waye mrempam ya wogye wo ho a enye a waduro ewa awurade fie herbal center brana wo ne doctor amankwa mebompu ni mpu na papa no de nedru beka ho na homa no eye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 we grow fine herbal tonic ene ne ointment enso ye nuomienu a ewodwa so na eboa adasa ena we awutiemi wanum ato ye aduane aduane wuntumi ntibenni etode bia wonsa ne wonan na ye utititi woje wo ho enye ara wosam ni sedura na adwa wuntumi nna wasori anopa no no ayemre woye adwuma kakra bi na wabre ene wutiemi a grow fine herbal tonic no eye dura ye ni ankasa ye koko ene ye dia ye grow fine aduro yi eye mojadura me kamfo ma mo a moye adwuma den mo a moye nnwuma ewa wiaso moye nnwuma eben eja ho adwuma no onue ma grow fine herbal tonic emmen wo brebia kire se aduro we wonyare mpo anonum bi wate na wononom a eboabo ni padua ne ho ban etia infections ahodo se wo yade na wononom nso a ema wo hoto wontam ye kan grow fine herbal tonic ne ba bi eto onu bi akwa abenya bi yade ne ointment nso abeka ho grow fine ointment ya se wonya bi na ba bi yawo ni padua ne mu no wodi twitwi a ahoto beba enwei oba PFA pharmacy e Watafuni road uko Misty Heba Kolina Heba afi Dani Heba ene Apidank ni nyina wumrum ubenya bi ato oba Costa pharmacy e wo kejeti apampa so bi ho Habme pharmacy wa Asafo Pole ho ubenya bi afi uko Sreso Kriske ho bi ho atonzu Edupak pharmacy bi ho na tenatete so for line smada ba wo boase ba bi eto nu obi anu de ewuram kasemi pe grow fine herbal tonic anane ointment eduro ne beboa doctor number ni ejefre no de wonte ase obechirim eye 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresa homa we ya grow fine for ye beje so ye no be kasa na ya boawo ena ya Bolivia enterprise yenso ne di future life nuane no aba ye de san yade arehosam ne se yade nti nipani ahoto obi nso bechini achini ahoto ma wo nipadua ni mu kire se yade abeje nipadua na boso wo se nipa kro no aduane a eye aduru a ahodenuo ahyemu matontwom eye future life nuane a ya Bolivia enterprise yakofa aba no se nuane vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edunkun ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyenuane mu matontwom de ye kan se brabe kire oyade mu kire yen na yenhunu ye nuane a esan ye nuei de ye de mawo kumasi ha ya sofo line ye wo alignment hwa ye ne multi home ne de animhwe ye number ne ye 0246 0150 ena 0242 8090 enenya minsa home herbal center abrewa basna de ene da no enipa da sani a wutie mie nokre ma mense wo se ewiase eba esene ade abrewa din no nti ni din a na wahunu nkyeremu ene se waba wiase na wapa pa ebi ma woni abrewa mehia se mfom no firi wo bema ana oba no abrewa bema maduro
mobeye ahoto beba ma mo nso mo atumi anyem wawo se wo ye be ma wa ye mrempam enemu yade wakoti bia wako a enko wo de ye hernia ana prostate mu hawi sa ye kese ana kokoram ne wom wo de ye hepatitis B ni nyina abre wa ye ho adwuma se ye stomach ulcer blood pressure enyina yie koko how etwere yade ni anansenie stroke akan wato ana odompemu abu singre se hawi sekre se how ne bi how pa wo de bra kumase abu akwase pa se bodwesa anwo wunya ba bedru se pa se bodwesa anwo a wadru abrewa ho nyamensa wom herbal center abrewa beboa abrewa nama eye 0246 45 0718 0246 45 0718 first number we na ne abrewa enkasa na 3p garlic mixture eno nso ye duro mu aduro ya piwak natural health for na akofa se aduro ya bedwa so aduro we onuama menka no kranchiro se natural garlic wom enti se wunya bi na se ono no mo a eboa ma mogya di afrusa ne ye woni padua ne mu e ma power for your daily activities uyo obi ayaka kire o cholesterol wo soro pa nonom 3p wate yaka kire o blood pressure enyina ye o immune system no enfanshi ye nti wo sa nipa kro no yade ta bobo basa eto de bi ano ahoho no wapo so sasaburo nyaa pe 3p garlic mixture eduro bi na nonom na wono nomo a ahoto beba enu ba bi eto no bi akona aka so pe 3p a ubenya bi eduro ne ye pa na beboa o eya afre ye bra wonti bibi ase eye 0248 928824 ena 020 1000021 and now we are Dawood Aba Hospital ye ni akofa Dawood ointment any Dawood 360 capsules no ye dia bedwa so onipa da se ni awutie mie ya dia yawo na da ne da me ka kirew se Dawood 360 capsules no any Dawood ointment no enantibom ene wa wusisi ohawo sisie ni nnamu no wankasa woje wo ho a enye wo se nipa kro no wo hia Dawood ointment ya to 360 ne ka ho wo de ointment ni twie no na wo memene Dawood 360 ne ka ho na wo behu sa wo to ho a obetumi ada obi ho no mo a ahotutuo nti wani ahoto ye na dwuma di bi a wo ye nti ama ne ho kyere no ni nyina ye yawo ahodo a wo nipadua ne nnamu nya asem ketwa onue wo ye kuani wo ye dwadini adwuma bi a wo ya enam wiaso baby a wo ya ebi asisie no ana wo de ya adwuma onue se wo ma Dawood ointment ne ben na wo de dane wunku a wo de sra yawo pa de wonti bi onipadua mu na wo to ho nso a utumi da ma wo to Dawood ointment no duro no eyaduro na se wunya 360 capsules ne ka ho na hututuo bi nti kwabrane amoa ye mrempamu a ye wo de ointment ni twie no na wo memene 360 capsules no kwabrane yi obekeja obekeja wati ase kire se adekode abeda ni ziba wosisie ni mu ema wuntumi ntuni yie no se Dawood ointment udi twitwi na wo memene ne topa ye 360 capsules no a wawie ye kan ba bia ye ton no Ghana memu bia no wudi ewuram na ka se wo pe Dawood ointment any 360 capsules no na wunya bia onuada seni oba bema wawie Dr. Dawood ne nomanie unti bibia se afre no eye 0244 886437 ena 020 168 1717 na we traditional Dr. Dawood si en kankyere mo se enam nioma ba ku mienu bi ene enioma bi ekoso ewo naso ye ho me kire Dawood Aba Hospital wonti no emprempren ya ye ka sei watum kakra enti wa wutie mie hyane nso se opese okọ Dawood Aba Hospital a nya ho abotre ebrepam ye beka ho asem wa afidie yi so na ye de akire se be ya wo nso beba na waba abeje wa yaresa ena wiei awodadie udide Mama V media me frau amagana obapa you are +1 today when you afeko edi aka onfia Mama V onfa Otec FM eniagro obapa ene ye wawodei yesre osoro inshira
ade pa bia a wo bo ho mpa ye bia bebre odoma nkoma no se ontutu anamo nsi ye no omoa wo e wo anamo ntuo nyina mu. Happy birthday to you Mama V aka Amagana. Yankopon shao the only virgin na ontutu anamo emfancy. God bless you. Na wa wodai echina na ye no ankasa na echina no memmadwuma inti Mama V ma wo hye opreko wate opanyini udidi Kofi bra Kofi na Kofi aflawo ena dodo na afrew bra Kofi ejeso adade ntem ena opanyini ote wo ye drobani ya wutwika free Ghana eko to go opanyini ene wanya afeko e de aka onfie ho bra Kofi aflawo wankasa wo ba Patrick ya wote bosore ose ene papa eye wa wodai osre Nyankopon se oni wanim kan e wana muntuo nyina mu ade bia wo ye bia no ommoa wo emenkoso bra Kofi Nyankopon hyirawo ene wa wodadie. Happy birthday to you. Akwadai ye frau ohene ba Nana Yaw Boachen Kwantabisa Junior Kumasi Kenya ase bosore ena ohene ba otie enne ye wa woda na wankasa waja Nana Sechire Kwantabisa wotoso miensa ahafo Sechire kromu hene wose enne ohene ba eye wa wodai osre osuru nhyira osoro ahobambo osoro nkwa husan ene pe wa abrabo mu odoma nkoma de adom wo no omane mrem ni won fama wo ntutu anamon so nsie wate Nyankopon hyirawo na omwao. Happy birthday to you ohene ba Nana Yaw Kwantabisa Junior. God bless you. Abaya ide Nina Sewa usua wade ewo Kofi J Senior High School na ene Nina wenya afeko e de aka wonfie ho. O papa eni DJ as a relator down papa driver ya oti offense mpehe ene ya wawodai weja se wosre osuru nhyira de mawo. Happy birthday to you oso odoma nkoma moawo na ontutu wanamo ensiye ewo wade yo nyina mu. Happy birthday to you Nina. God bless you. Opanyini ye frau owura opon ade dodo na frau ade mununkum anomanye so ami municipal ena awo eja ade wanya afekwa aka mfie ho osuru nhyira wate ene ye wawodai Asem Beba Dabi abedwafo enemi ametie adwamu yesre odoma nkoma nsem nhyira na ho bambo enkwa husan se ntoso eja ade ni ntutu anamo emfansiye. Happy birthday to you Mr. Oponade. God bless you very much. Awiyai adofo mabedwafo enso ewa ha oba de achiame atenase na ansa na oba de bebam no engine room beboa me bio na wachire yen se ye ya ye kasei se be muntie se obi nya asem na okopre wo ho kodi asem no animu a onuei waje asem no asoa o waje asem no asoa na se obeba bedi obi asem anim na ebewi ase ensunsu aso pa bia ama no owura ogidim bone batawudin so onim se wuntumi mansunsu aso pa ma enkodi animu nkoji asem ne nsoa kire se asemone ba ne ye ka ye bodin bata ho na akwasi mensa asem a wo ba mui se wo behwe makwadwo sana ne ho asan na ne ho asan emfie nan aden oba woton pito sebe enti enya omobo enya wareho se watiti ni bowire mu nkakra etumi enya se sikai first wine 65 million wuji 3 million ka ho second wine ye kohu nana 5 million snap mienu third wine mumetua 25 million ni amfanye krata asemi ba yanim ha ukohia papai wasanje 10 million sabi asase ba ko aden mami woni ni kuni enfom ben pa na o ma fom muntia mo de wono mo nam sa kwan wi so ede enene utufa ho ansa na asem na ba jataba oh nana me da sibi yeah say last this week here mo number was Monday no nti
ye buy no free ho na ye free papa no on fire kobium so means I was said that say e de oni e wi dia I don't know me nimu dia say ne phone no probably be aba ho na bibi ma ho de nim free po be sit there on pick e ko why na mpeke ko yi Kwadwo sana ana nana kwesi mensa no na kwesi mensa no on fa ko bi say obeye nkrata na dia ma wo mo no ntimi emfa ma no free one dey on fa me ko bi na Kwadwo sana aye on dey nya no sa pe no mame ma menye God's way funu ahom ngu o so abedwafo ntena se ansa na abedwafo bebam no ma menye God's way funu ahom me pa cha wo pa adaka funaka foreign anasa wo pe local bra God's way funu ahom baby a wo kwa akoye odehia yie ye mesiesie ho baby a wo de da no ye mesiesie ho eyeye nea o pe customized flower say bi ade ya ye ne napa ejapa onuapa ekunupa eyerepa nom ne de keken ka ho ni nyina no eyeye nea o pe wisiado kai a wo de odehie bi amu betum o pe picture roller board ni mfonyini nenemu ana wo pe video service drone de ana normal video o pe wo mranti eye po beres ya wo mo de adaka si abetri so wo mo di yi enkonkonkonkon e wodwemi enu bi na wo pe ni nyina no God's way funura home oye ho adwuma se wo pe MC e wo wayase ana wedding ase o pe sofo amna be ye barrier service e wufo som ana be ye de ama wayi wo pe live band e de aba odwuma die bi ana wo de hia wafiri mu no se ye nton siuta o de be de da no ana wa wukura kente bi ntuma bi o pam ye mfa nhye mawo ni nyina no God's way funura home ye yes ade we yes wo catering service enti ye de ya na ye ka ene se enka wayi a wo ye no fabra be hye God's way funura home nsa wa ye fro no ye betumi ama mu nuane asofo ne MC ama na be ye ne kama e de ama mo o pe ye kira kwan a Kumasi asafo ye ben labor enka ne dani ana koko board no wom no sa building ne hwe animu wo de wunya du sa bia na abusa sa wo pe ankrato asa ye number e ye 0243 73 7457 ena 0266 19 4978 Fresa homa we God's way funra home for bejeso awade a chiame akra say wo monitor proceedings there and your mama Vim champagne energy drink enom Vim champagne energy drink yes wo no mo a every sip e ma wunya Vim no every sip e ma vigor no every sip e ma vitality dwumadi a wudi a woto nsa fre ni padom yempe da moment bia wo ho ese so bia nya energy se wo pese wo boosti unya instant booster eye Vim champagne energy drink ene ye kan for the amount ene dwumadi a ye die ye ka kire o se bowura supermarket bia store bia ba bia ton drinks bia na ka se wo pe Vim champagne energy drink na se wunyanya wawie kura wawie wati ase onso tobinom dwumadi anasa drinks ye Trillium Industrial Limited for na ayaba open dodo a fre 0322 19 0877 0322 19 0877 unya fresa homa we ya Trillium 4 ya beje so na wo benum nsupa wo benya wo fie ho a eye Voltadreal Limited for ene ema ebetu nsupa pade aba o mepa chaw enye nsuo bia ni nsuo ni nsuo ye papa yeah enti me kanfo Voltadreal Limited de ma so fie ho ma wonu metu nsupa papa ma wo wadwuma mu ho wasase bi so ana wo pese o ye nsuo adwuma se nsuo no be ye dam wanya ma okosomese a Voltadreal Limited ene ye kanfo ene awie di ama wo se eba boho drilling dia eye wonea wonom ye expect onom aben onom wo mfidi papa eno no odidi dwuma no so wa man kwanchenfo bia betu na problem nso abamu afra ene emesiesie ne kama problem bia abebie be ye free ho ama wato oba Kumasi ahodwo da aban ya main office ne wo ho uko sunya tachima ne doma ye won krabata Ghana ha
bia wasase de bia region bia mu yebekwa akutu nsu papa de ama wo ene ye kan wo ye investor anansu adwuma ni bi na aye wo pa fidie kai no aye hyehya ye de tu nsuo no ne papa ye ne yebetumi akra ne abehyehyɛ de kama e de ama wo ye number ni freyensisi ya eye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 026643 2210 unya fresh ahoma uya Volta Drill Limited for ebeje so no akasa ne aboa wo na bi heba wo mo na de na bi go heba mixture ene ne capsule so de aba no say dro we adaka krope no enu ni mienu nyina ahyem ni nsuo ni hyem topa ye ne hye ho na wunya na bi aduro mu a ensuo no o de be memene topa ye no enemu yade ho adwuma na eye onue enemu yade anya yade pa ye kan o se ne long holiday wu fro obi baba unim se enemu yade wo ho o de kwa akoma no jai wate di nkan koto na bi aduro bi triti ho anza oba wa hu se inside ho nye atecha bam ka boni aba ho enemu yade ne se unza be ma ne nso fra wo kwa akotwa long weekend ade nso wa ni tua se yade wo ho godo wo ho se fresh wo ho enemu yade nka ye wo ho wa wo de kwa akomu obi ba be ma ye ma jai wate jai koto na nabi aduro yi bi nanom treaty ho ne mfaso mra wate wo ye oba wonsabuo mu kura anye ana be ma adwumade a wo ye ntia ni paduam ye oya eya ata nonom na nabi go heba Mr. ne capsule so bi na duro ebeboa uko misi heba PF Costa Pharmacy apidanke badani heba Fredimens ho nyina abenya bi asante be kwai fo nkofo jo heba miso obe ne consansan kama pharmacy ewa ni wadi biase ho nso benya bi frena na bi ewo 0549 99 9253 0549 99 9253 unya fresa ahoma wiya na na bi obejeso na onewo akasa oba de achiame akra brem akra me dasi yenchi etie fo nyina na menchia na na brafi bom so hema na na ye ma wa ha wie utie dwumadie den akra mamema na na obatampa minufo eso ahoho so na abonzo hima oye heavy wate na abonzo hima na wie yemo ha ye chiacha opa obo obrem akra mema na na kwadwosa na wo dwumaka ase kese ene na na kwadwo asante kwasi mensa kwasi mensa sana ne kura de ye so otetabum besiase ayo kwasi mensa nana se bia eyemo adwen se motimi afa kwan bi so agye nkrata ne mienu nyina firi maami ene wukunu nsam nti no monya ba bia agina nti ne yefra mu a momfa ne dia eno nko ade mu di agro efiri se adanse bia ni ho a esene se yen Otec FM ene ye de krata edi nkan hye mo nsam gye foforo no enti adanse bia ni wachewe enti se bia omo ye omo adwen se wo mo dede onom na omo gye krata na firi wo mo nsam na omo ka se abusua ni nyina so bia bia odi a ene omo di agro ko ebia sida ko ebia wone enipa bia nya nkrata asem saa na so se mo nkrata na ye no kra mo mfa ma mehwe woji ya wo moamoa na nanum burudu tese wo wi krata ne tese adanse ebia ni obi we di adanse ye wo ho enti mo mfa nhye mo adwen mu sa ena mo nhwe saa adwumaka se kese no a na na kwadwosa na ene nana wonde ni din de sisi ya na akwasi mensa nana akwasi mensa modi kuro ni din yesa ne ye ka asante ha abakosem a adwumaka se kese ka ho pa enti mo hweye e wo saa edin no a omudi di agro no adwumaka se din no ye ka hemfo akese miensa a wo mo gi din pa de wo mo kra to wo a omudi be ya abakosem a wo mo ka ho enti wo mo hweye eni so wo mo de saa adini di agro na wo mo de ko saa sai ye nana a wo ye adwumaka se kese hene sesi a nana na makọ na anim da makọ gi krata wo ho amobi da asem no kra ba ha ga ne fe no rasta
Idia o de ba ha no rasta na asase ne wo a friend say Krobea ben him abrade na ben abrade na ni mo te kama de enti na mo di we be say makwaje krata de ni din mo kwaje na makwaje krata won ho ya wo so won fa krata ne mamo ya mo di we ya asem akwakoka nana ya se wo ba besia wo ton pito pito wo be ma why start ya no wo why start ya no no na mo awie mo ton pito kura ye se kura ma ye se 5 cedi de 10 cedi na ene envie 9 o endu jinse sa adre na kura ma ye se na nye 2 cedi ni 1 cedi watimi aboaboa no ma wo be ma wo ye mesin o so ye de ya wo ye wohene a wo so wotie konwa so atimi adada wo be ya giskei asem ya bayanim anya wo fere watimi abayanim asan ya be kansem wei sima ko yi fofra ma no ko ma ne krata wasan adada na ko giska adada no asan age krata no a edi adanse ye se wonne mo won krata asem no aka ho afa na asem wei se wo panyin kira ye wei Mami what yo or babesia o and this Yankopon kura ne fa ne bo no onto ne ntemo a ye be me na ko ne kurom Dabi we wan ko ne kurom kura o ye ma na Dabi ye ma ne ko Dabi ye be so onu twa kwan ne ai tie obo Asante men ye mu aha no aba yesa wo mre ahaya ye to aso yesa wo mre to akasa aso ahaya endi se wo yese eji oba besie sikadi ye kura asemi ba ye nimu esanse ye buye nanamu ni nkonwasem se ye meka asem ni emu adwuma ka se kesi din e wa afidie su nti no ya tena ho saa mfie mienu ni na wotwe mienu ni kura ye de ba wo sa afre ye de se buo ni ani die we nyina maw wo sa afre twantro wa san se de se ana meka se na adwen ne se se nkrata ni mienu na godi wo mo ode muno ne ba ye no ene ye dada ne ye de e ma ne se ode muno na bade ayaje onkwaje de o hene ho no mfa meto so no omakosia na mokwaje no okosia na wase mfa ma me na menkwaye mremo no asa krata ne so koya ama obepu aba ndi wodwen se okogina ba bia kwaka se madanse ye wei ene ye gese ye nyina ye wu gese oteke ewu ansa na saade we yatimi ayeze enti nana kwadwo mensa wo de wo na ase wo sana kwasi mensa nana wo na wo ba ye na abeje ye se de wo na nsase ne nyina abedi unsem enti ye nyan ma wo beye enti mum ye nu nyina ene de ye kɔ nyame bua ejuada momfa papa no ene ne nkrata emra anye saa baby a wosi ye di animu ko bia ye bedi akọ sima di ka se na na adwuma ka se hene oye nipa na animu tie odo nipa na obu ade enso so ansa na wokofra konwa no enti baby a wosi ye di animu ko bia na ye bedi animu na yakọ akra me da se oba de achia me no matene nka no na wiai ye kɔ holiday long yi me pa cha ya ma huhua ehia wo se wona mo a senti ebe pia free ho aba no enipa beka ho asem se ye papa ye bebo waba so se ye bone nso a ye beka atia wo entime de nka me kanfo bia pa ubetumi akwa ubenya perfume a udi gu ho asente papa ne beba yeah sa bia no edem krope Asante memu ono nko a ne ton perfumes papa ye frɛ no Ocipes Enterprise oba Kumasi Krobea imu a kejetia Dubai inside edwano inside enwo inside kejetia Dubai market no police station na wo kejetia Dubai ne nkyɛn pɛ na Ocipes Enterprise fo ne perfumes no no an ekofa ba perfumes ne bo wo fom na ehwam eye papa ope brand bitse Polo Club de Nuit Asat open Metlot any other perfume brands ahai na abenya ne papa no hwe wo pe slippers unze so obi hwe obi a o hwe ni free tri so baby odi be wie ye ne naase no obuza de no ahwe free mi tri so abesi bi naase sa se o naase ya wanya asem bone nka enti ya hwe slippers teacher what ya say se wo po ba slipper ana be ma dia ye wo brands ye wo Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes ye wo Versace dia na ape ye ne o mekan ni papa nyina akire na bo da fom ni nyina nso akire ni yesa tuton ene ye to ne nkronko
enti bra ye nchen wholesale and retail ni nyina ye bi ewo ya ha wate ye no manie further enquiries frɛ yen 0249 23 8370 0249 23 8370 and 050 25 206 34 unya fresh ahoma we ya Osipes Enterprise yenie yebeje so ye no bekasa ni aboa wo eja Abraham abedu eja bre wo hote sai na Krobea me ho di se bo raise aboba no edanyame ase enenso ye yawada eja bre kwasem tudu edru yawada se ya ye no hia bonkomo efiri won so wakache enti ene ye yawada idie wada mebru se bibi kire ye efiri wakache jo Otec 1029Fm ani ahwefo me chia mu nyina ye frame eja Abraham medinubra ene habamba ene sayare ahodo akese na doctorfo adusifo asofo adwane ja hono na de bamho ne nyankopon na me so ahye ne ho ne munyam ti wo how bi yare bi na de anantia ne nkwa metro se bomode na hwe eja Abraham kira kwa ukumasi abontin so ya ohwim school junction ebia na wotie wo enkran important me woda koman abrawana na so sunyan brafo na important ma me wo sunyan ho brotherhood asoro dan ho be me ni doctor chekun edi anu hwe me sro mo me number me ye adwuma me di adwuma ni be bia number we na ese ofre 0242 76 48 35 and no abium 0242 76 48 35 and WhatsApp line obet me frafa so obet me so I voice note 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo na Krobea me dase ma me bi wo ahensan e friend ma me nana entwa na nana entwa ne ba me office na wayare pa wa hospital bebrebe na bebe ko bia na mo ye lab factory fa Johnson na o mo se infection na e ba sa no wanantia ya brof dro nyina enko o so wa ye endoscopy ni ade se chese yemu dwane yemu tutunu chese on tumi nante chese aties ni mu a ye stroke wa anisa na jambe be kasa wa video so waso anum no ni bia bibiro wa ye bia brof dro so ye bia nti na be mabu okwa ani akwaji ni scan wato se ja o me so hwe no ba iza nyankopon me so de ko machine so I scan wi na mu say infection the ban wa che enya na won kwa no 30 years na infection aba woni paduam no so ni kunu ye be 15 years ni on fa ba bia ada na msa na udi nkanya ya Asante ya se ya chi edue ba kwa tu trim na di mfie aduasa o tunkosu no pai nti mbon bebrebe na wo enti na usisi wa chinka se o to ase o Johnson tentem na stroke no na me de droma no so me ba be ndem so we betima hwe me de droma na man na o twemienu na aja mesi na mesi oba na afide ni mu na akoa no wate atene ne na otwe na aja nti oba na ne ba nurse ni wo guy hospital we nche ye hospital ke siemu ha na odinachi onya 35 years na odinachi ono so onyinse ba ako oni ni kunu ye police ni wo so am run about wo so am wo police station na wo no onyinse ba ako na say 7 years ni eno ano na wo de na no yedin ori be ma ni hia na nzu na sa banti ma me be no busa na wo so ye ho na msi na nti wo hwe ne de na hunse akono oba na baba ni dinachi asra me kan on ba mo bosu mi ni na otwe mi ni izza nyankopon me dance ni se ne baba ne so nyam wow mama eduro ama ne baba ne nya se o de bo ba akwaku ma mienu ma me na no ye nya stroke no mama ne do ma stroke ne jai enam yare na ne wo no na chinka se ni sisi ne to ase no ni nyina jai ama ne ba ne nso a no pa wo no sa enam yare bi na aka bom ena ne fibroid infection na si na wo de na no kwento ne ba ma ne hia ne nso na ba wa ya wo so onyin se ba ko na se 7 years ni wa ya awo brain hu bi stars ben wonyi ye o wi aduma na ne apagya ne nyina sinse wi se be nso be ko o sorry na hiri na nyina besin me dia dro man me say ono am nyina ba oboso ne na otwe mienu ne ebra de atwa mi sister ne onyam oye nurse ni o hospital no be na wonom ye eti ya na me fa kwanya we so ya ne me person me bondi because one day once ma bondi nyi se ne ya na ani wo ho kakra ntina me bondi no me fa sa kwanya so aka che ahwefo ne atiefo se so sisi ya oya so chinka se oya so ya ba so ya be ma na dia nantia no no endoscopy ya won pane nyina na enko no meso enko ba bibia o de hweja bro me kira kwan na so de ba me ha na sa ankwa
tieni ye miduska be ma no akoba bi foforo tieni ye me se wo de ba mo na ankwa miduska be ma na de akoba bi foforo nti nam yare no wanya na akoba ye se nam yare nko na osisi oya ochinka se oya so yo ba ye be ma fabra mo so yo ba nso na nso o pa wo so wanyin se da so wanyin se da so watwa bra mo na wonya nimfie aduanan num nemo watwa bra mramuna me se enya obretwa no yare fabra me mo aduro me se se opa wo a ize nyankopon na de awo no ma nemo me de yare bia sisi kwa na mo aduro me fuo na se okuru be me mo de na ne hunsu ye nkwa de wo de pum sisi a obetuma nyin se ndi so oso opa wo a oba hwe me kira kwa na ize nyankopon be hye no wonu nyam oso o tie me na obi a oye bema se bi ensa bia begu bema no pen wadru so moja pen na se me bia twam ensa begu bema ho na okotore na se bi wo kyemu a na enso fita furu bema no ba ama bema na ye ketuwe bi ti se wo sisi ya wo ya ochinka se oya onase kra tatai ama se chese ochinka se ontimi nyo hwe obema de aketu abi se odi bo ani na wo de bi na asia kwa efresibu ka chese ontimi fanya hwe mesaw hwe ajabro me kira kwa mesimbe ma wa duro bi na asiesie oni pedo na osisi ya oya ochinka se oya onano se tititi no ni nyina jai don so tentem no ni nyina jai na me se Otec FM munchen ya ma bi to efre Mr Odro na catheter rubber shene bemem ma na duro eyi enene be 2 weeks oba o de rubber ne bai o ti Otec nchan ya yire so pass Otec o mo pa dance me ametima kire mu fie etimi sam na Odro mi se utie mi wa dance na maka ntimi saw wo ye be ma na Odro so tentem doctor so be show rubber ana so de nya hyewa se hyewa ya se dia mi ntimi Odro ma ni nyi nemo se hyewa be ma mu dia me saw to ana mo ne fabra wo de nya hyewa rubber wo so Odro so tentem Odro so a wo chim wa ya se o ya se president na ya large wo so he jablo ma gira kwan me mo Odro ma sa ne ma nyina fro ne podi me se ne nan timi saw be biara wo dia kwan kwaje number we ya hwe jablo ma gira kwan wo kumasi abonti so ohwim school junction wo so wa abroche so ato ba se natural numbers nyina obi bi wa abroche no yare afa numbers ne fama no number ne is 0242 76 48 35 and YBM 0242 76 48 35 and away a WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Kumasi mi wo hwim school junction maka ne say wie no na meto aso bia wo de ne hepatitis B me say ewia say edin say kwanya bana kwa broche na say ali fun wei esi kwanya na wo de ho abro nti entempa na sa wo sa say o ye nkrata ko hwe omojam wo ko ne say wo hepatitis B me say bra me ma aboso me na otwum yenu da bia me ba me ka me say wa police pani bi ni nua na wo ko UK hepatitis B nti ntimi ma na anko ye stop no me de do ma na afiri mo ye say o UK ben fie bi na wo ye ma de behwe na busuafo nti no so akire ma hwe bebrebe enti uti me de hepatitis B me say on so fabra bia wo so uti wo de ye siche yare da bia wo no ma bro duro e kofom na abasro wan hwe ya be mo akoma na ye kese ne na ohini bi kase na akoma ya kase na say busuapani be kase na kama ya kase say busuapani metumi zafra no on famra me ma na bibi duro na akoma na ye kese ti wonante ka krabi no wa bre na akoma no boni kinkim on timi fro step tese wonante a okoye doctor yes na akoma no I like ahon pe me be mo duro bi 3 days o de be fra wo me say utafre ene na nwumre ko so na akoma na da din na afidi akoma na ahon ni nyina twintu so tie ne so akoma na ye kase afabra wo pressure wo so a me no bro duro da bia me say bra nye mo bibi duro fansia na mo sanse wo no yesa ne ya me de bo pressure ndi obi a pressure sa na obi a wasiche yare oni padwam na emom ekosoro ya asem ebafom ya asem e ba bi se da it's all the pressure wo na ekosoro ana de low pressure abafom betima mo ni so abru na ekofom abakum na ekosoro so betima mo ni etwa ahwefom na akum nti ya asem sa na sugar na so tie ekosoro betima etwa ahwefom akum ekofom so betima etwa ahwefom akum ti nyina me ye ho adwuma me be mo bibido na natural wine ye de siesie o sugar no pressure na nyina be da normal abran kon mo blood do ye sugar biom abran kon mo blood do ye pressure do biom na nyina si da dem ti so wo pressure na sugar na so de chine na wakoma na kra ahona o de fabra jabra wo yakopon na me so ebejo me saw yare be ne hawa me kan wasem bia wo de ye nkwen sabio o sori gina wa na aba be da hwo ma na se be fon wa yas o da na akogu yem na se fru hwo anu o sori na aba che se o no di atare se o sori na aba o da ne kohwe me be mo aduro ye mfa se kan ni nyina be nan tie omo a omo tie me nyina di adanse se heni am de sha se me wo ho aduro tatahwe na de heni an nkwen no sabio be da hwo ma na se be fon wa yas na o ye operation na se nipa hand ne be ya o be nyamu be 10 omo de ne nsa mabio esa se ya aboa ni amaman na doctor fon se eye wonsono ntia na mibisa me man se mo a mo sabi o mo dia begum hwo mo na ye kese se me nsa twade no se ye wonsono dia o ni dia se be fa hwo anum ansa na wakotore na mo wa wo bi na wodi ho adanse se me fa hwo anum dia me se ya amaman me be mo odo ma sa amaman ni nyina na ne abra emfa sika nka oba ye ho operation to bosi ye no operation na ko na asaba me do ndo be ma no me se ekwa emma bi ntu utie na so o ha ni ahwe be kira kwan me pa cha o dia ye breast
breast cancer beda nufum ama sabi atofa omotom ama say wo chika say me so me mo oduro mani nyina na ne da bia me ba me ka honorable man so ko fit mani fie na chiwo sister me to ne friend sister Linda o USC a me se me clinic quarters mama ba no order to ma me ni nufu yi aya den doctor ka so wetwa na kopi abrochinem me nam de aduro mani fi Ghana ama nufu e ko ma me TV ahodo so de da bia mu nu e na ya na nsegu na atweko na yatum no ti ma mo hem TV ahodo so mudi ho adanse ma hwe bro 1000 enti Mr. Wo nufu mo yare bia mfa nko ba bia hwe jabra ma kira kwa na me wo meme drobi e de me ba na nka wasema me sorry meme drobi ye friend osuru kuntunu na me say bronya no me toto nyema bi mama ya bi na me di wom bronya na Valentine ba yi me study di wom Valentine say Easter ya banana ma sha se abo me twa susu me di be di dwa ma sa ma ya no na me say study ya di wom Easter etu ya be ma na Easter be so person di ma no Easter toto nyema go na bra baji me drop na e friend osnukutun bi chai osnukutun I love you osnukutun osnukutun me nyoma kwa osnukutun mi tu chama he me drop bi si unya bi he me ma na mu fie kwa ni mu 40 years 50 years na sabio ono be man oba share ya 2 minutes 3 minutes na mo asore mo na sedro ya mamo na mo ye de mawa me kire na be sa no no measurement kakra bi ono mo a na ma kire no abonsuo guso na ma kire odua be no odi aka ho me say ope 1 hour me kire odua ba dodo obedi o gina so 1 hour asa na ho ba o ba 30 minutes o gina so 30 minutes na ma mo so amodi na wuo mo ba mo nka ma me so ewu na mo ye mo adro ma ne sore me dem say na sore me de adro ma me de ma jimisko anya aduma ma je me so me pesika boni kano kre no ye wow na nka sa o ma me awu o se ma me ada esa na be ma be de boni ntimi sa mpani fo na sabi 2 minutes 3 minutes mombra sa o pesa hu sa obe ma ne nwuya ono be oba ne hyere se 2 minutes kwa ho ba obe ma ne nwui na mo want mi na hia de a bia na be ma bra wo de 1 minute seconds mpo na ho ba ya me se be mo oduro me se oba ka kire se okwa jabra ma ba enti wo hwe yie nya se obe fa dress adwane me se mo pim no ebu ban no akwa kire ko fa sa de nyina e fe osukudu eja Abraham wo amara ni a me pacho na Krobea me de do bia sane nkrofo bi wa ma no nipa mi nsa mo so mo nsa ka me pam cho mo nya abotre mo nsa be ka mo nsa ka so me ye bize kakra na me ye audio no ma kire do nyinam number ni ye mo nye na wa ma no na pedo bi so afre numbers we number ni 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 35 and away WhatsApp ablocha for no munya WhatsApp no fast voice note mon tap na mon frère 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Kumasi abontim wo hwim asuofo akwan so school junction kasa ko ejabra ho plaga fo ndo beba enkran da kuma ebro na store ni wa sumai estate brotherhood asoda me Dr. Chekudi anu hwe da biara da ejabra ye adwuma o da frame o ba frame mpesa ba bedu o na me ni wo obi wo so ma to ejabra ya na me nti wo da bia ebrani ti o me so ye nipa ya me ho nti wo do frame na se me ya me behwe wa me ba behwe me da wase da se nya me anku a ye be se hia edie ne ye Abraham wasnu kunturu meda see bro atiefo me pamochel eja Abraham na moate ne nkan diaka eye wanamone a ubetu emprempren na one eja Abraham enso akohia awia hye ne nso ni nyina beba so a eyisikasem entida ne da menuhia se ya na me kanfo secheduma se Rural Bank PLC enso de maw so nipa da senie se wo pedi obetumi ahwe osikasem so na watoto ne yia eye secheduma se Rural Bank PLC ye kan obetumi abie ordinary current account wa ha corporate current account savings account susu account me badachi account eno no obeto ama oba no ebebo akwada no ne dachi mu fix deposit ni interest rate ni ye kama na money transfers ahodo no ni nyina no eye secheduma se Rural Bank PLC ye ne ye ne kama amawo na oni edidwa na ahokyere bremu ye beba obesia munya mo ho akuo momaji loan akuafo ye mamam de aye mukria wo per smart loan o ya ba adwuma ani a controller ne tua ka afo affordability bra na ye ma obesia wo per bosia koye wayie ana wo de kwaware ye beboa wo overdraft commercial SME microfinance ni susu loans ni nyina ye ma umpe we na apede ye bra ye nchen secheduma se ye branch ni be adwa no
adwira ye be GPRTU for dano kwa abri Kenya ase ha ye wo Kenya ase ye mi school no ye ben wa Abrosansi station wa angunaga jenedwom ho ne ye wo abo post office na chi aswanse kwan yi so tafo ye be crab 600 ana emofre true school no edum boss efe be chiri ho ne ye wo ena moizongo ye wo second station enyina su chechere ene edigan nyina nso ye mobilization centers wo ho ye number ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 pacho long weekends mu ne akui kwabna ne yi ema eya amadofo ne nye wate na nani beji a sebe mpaso nso nkomo no ya na huhia meka se wura 2 minutes no adane adie sebe twia na atwekom efri o se ye ya me ne wo ka se odofo bi ba besra ho abo ahusie wate enyankofo inu obi na akoto de express bi sebe obema ho kofa organic one no de ye very organic eya asasu herbal center for onum kubi herbal powder na wonum de aba no kubi herbal powder once my bomb prince achiro eje tuato oni adasani a wutie mi se wo de why mre enioma nkoyie bra waduru mpaso ade atwia na etweko bra Otec FM se ya be Asem Beba Dabi before no na bepe kubi herbal powder ne bi oba misi e ba brenza require wumrum of ata drugstore webu akwakofodia station ho oba ebuakwa ankasa nso a plaza na ewo ho no Abrosan no store so ewo ho eye pharmacy herbal center ho nyina Oasis plaza ni mu no ubenya bi ato okọ obuase asmadeba fadwo heba nso obekwai ho nyina kubi eba pada no ebi wo ho na wunyanya bi abamei wagina so yi yeah ebeye tise ginantwi tenten no Fresofo Asamwa wona aye sadruwi ne number ye 0244 166 602 and 0243 50 5775 ja kwame ya ma enchi atiefo na aja kwasi mensa woni sana omo ye kwarabu no mbu mami we areho yo mu ye sana shede be dodo mami ya di na nyamochi ya hu se mami kakra wo no nsade a mami nka che kwasi mensa na ye nye kwarabu na yemu no na asase no nana mimi to me minim se no mpasa mto mami we 10300 sana no mpasa mto mama no winim oba fe so se to asase ne 7000 mami ne se onte so se onte so no se 500 winim 500 na mto oji iska ni wie no waji 65 na wiu afi de o se mfa 500 be ka ho na mbaje krata 500 na fa ko ka ho no na ko ka ho na ye 79 no no 79 chen no afi mfa 300 mra na o sa beje 300 na chi no afi de o mu sa fa 2500 mfamra o ka bo mu 10300 na o pese obuma mi kwa he asemba ye no akofa kwasi mensa de na de animu se mesrawo we de mbe yesem na kofie mfa na office panini ni fie na office panini ni fie o he na aja kwasi mensa nim se panini ni fie na unim moba mo di paper ba old one de ya gia to and a new one in you now ono na da for pa ni o na da for pa won ti amunya kwan bu o no won se papa nya e wa kuma pa de ma osana no se bibi sigidigidi a na se na yiribo na diwofo a na ofa we so enya hwe bra on fa kwan fa so oji 10000 no 500 ni kwa be dia enya mbaji mu ade na mfa nko mo ne fa hwe dia mo fa paper ni one mra na mo ba mfa 1000 ne meka ho oji 1000 ni wi sanje paper ni wo bu adam fu ya mami we hwe that time na to ayi no ye friend pito no 2 cedis 1 cedi 2 cedi 1 cedi asem ni ba ha krampo no how many years ni na wo yusu wadwen de sade we ya onyo hino mane ho se wo hene onyo hino o hene bia no be sade we akosi be san nyo hene ba bia da nti wo wote ho a wo se akosi be san ato asase ma se wo hene no oboa na yo hene anka be ye sa ba mi bu we sade we onyo hene ba to di made onom nkai nhye ne nso sa sem no ba jata ne ne me bra se wo anya asase na ama na sika de obefia obepuo ba obepuo ba hwe ma me se do situo
waso yare mpo ne honto no wa buna je obata we sika enyo momo na ka wo iri ni ana wo nua bi ni ana wo hwe ni a bia ni se ya ono wan sempa meda se badunim opanyini a ye frɛ wa kwasi mensa one kwadwosa na empanyimfo ye ni mu ni asɛm efie abusua wo ma ene won yerenom entu sa empanyimfo ni enu ifo sese ono mo pe adekokwa ehuna ye beboa maame daga atini amana te damarama hahan na se won pe won ho asɛm a edwoda nyankopɔn ya doma ekina de ye holiday na dwoda se ono mo amma na sasase no mo kɔ kyerɛ no problem se nya sasase no de a enei se ne ye to half plot ewa adwuma ka ase kese no o mekan sika ne we no mfangu sama mi ene ni kunu nsem nya saa Asem Beba Dabi tuo no eno adem beba enti owura ne owura ye monkama koma ntomo yem die besi bia ye nyina ewa ha edwoada etwam na bibia ma yenim de ye ya ato aso mate okay ena wiei awodadie mu ntia nkoma o ye from Miss Faustina Kwaten. Miss Faustina Kwaten owo Allied Oil filling station ya ewa Tonsu High School Junction ene wenya afeko ediaka onfie ho na wa dearest Big Ben ya owo Asqa Municipal Assembly ena afi Evans Jessica Paul Otec FM ha onomo se onomo ma happy birthday onhwe osire nyankopon ni nhira na ho bambo ene ni nyinkyere so obaapa enkan. God bless you. And then so simple platform and accessories and non accessory de yagiatum e wo ye mayimu se wo pe phone charges ye papa enye simple plus de ni bia mento se ye iPhone, Android phone, Samsung ne charger o pe power bank ye kama o pe phone batteries, hands free earpiece, Bluetooth earpiece, neck Bluetooth any headset e ye choose simple plus de na ye papa beto covers, iPod any protectors your phone accessories are yakofa aba no ye tuton any ye ton nkronkonso e de djuma wate kumase ha wujina kejeti Dubai getu animu ho a opposite adesman ho no abrosane yesi ofo bra ne first floor ho ye wo ho ena wura usane adesman so akokejeti an inside a enka ne tokro mu oba bia na toilet dan ho masala chi ne nchen ho no simple plus aso ye ba ko ho ye number nie 0244 59 0374 and 0241 70 9636 Arofonia de share mapon udide nana dumja konfo nana dumja konfo Kenya asebo